Ankasa di toɔ kakra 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 a meka sɛ no, wɔn anya dwetire bi a wɔn bɛsi CHPS compound ɛwɔ hɔ. Ɛnom wei ɛna yɛfrɛ no sɛ yɛyɛ ɔman. Yɛnhwɛ some national stories a ɛtrend beginning nnora nyinaa na yɛnya nteɛ sɛ Miracles Aboagye, yɛakyere no. Na yɛkyere no, NPP foɔ kɔbɔ kyenku ɛwɔ hɔ, munyae no, yɛnyae no, munyae no, yɛnyae no, yɛmfa nkɔ, yɛmfa mmra. Ɛnora anwummere no yɛama no bail, na e bail no ɛyɛ 50 million Ghana cedi bail with three sureties. Na saa three sureties no, emu mmienu to be justified. 50 million Ghana cedi, three sureties, na three sureties no, emu mmienu to be justified. Ɛno ɛyɛ deɛ a ɛwɔ ha ɛnom a yɛde ɛɛba. Na ne lawyer ɛyɛ Lawyer Samuel Atta Akyea. Wakasa, ɔse nɔkwasɛm paa ne sɛ wei deɛ yɛ atwa mene na saa bere wei ɔmo kɔfa saa agyapadeɛ no wɔ he. Nti no time na yɛmaa bail no ankosi aga. Anɔpɛ yi yɛbɛwuram na yɛdi nkɔmmɔ, yɛbɛhwɛ Miracles Aboagyekye a yɛkyee no. Nyɛ Miracles no pɛɛ se ɛna yɛ discuss no ba, yɛ discuss saa trend no akɔ so a NDC ni na yɛbɛkye no a, na wɔn nyinaa NDC foɔ atu di akyire, NPP ni na yɛbɛkye no a, na NPP foɔ atu di akyire. Nti anɔpɛ yi yɛpɛ sɛ yɛhwɛ the legal and constitutional perspective, yɛbɛhwɛ the law enforcement ɛne operational perspective, na yɛaba abɛhwɛ the political perspective a ɛwɔ mu. Ɛdeɛ nta yɛpɛ sɛ yɛdi saa nkɔmmɔ yi, anti corruption campaigner a yɛfrɛ no Owura Edem Senanu, wɔde ato dwa sɛ yɛkye obi na ɔyɛ NPP ni, yɛkye obi na ɔyɛ NDC ni, na partyfoɔ akɔbɔ kyenku edi akyire, yɛ yɛyɛ sɛ yɛnya no, yɛnya no, yɛnya no, ɛyɛ ade a ɛma kɛtɛasehyɛ ko ɛwɔ man wei mu no ɛyɛ den. So anɔpɛ yi we will go behind these issues na yɛayɛ analysis no na yɛahwɛ sɛ deɛ ɔɔka no ɛte sɛn ɛwɔ hɔ ɛnom. Ɛno nso ɛyɛ ade na saa asɛm korɔ naa ho ɛna ɛyɛ Lawyer Justice Abdullahi ɛnso de to dwa sɛ nɔkorɛ nɔkorɛ, wo a yɛde asɛm ato so a yɛreba yɛrepɛ wakye wo no, wo wontumi nkyerɛ berɛ sɛ yɛkye wo, ɛna wontumi nkyerɛ kwan yɛ sɛ yɛfa so kye woɔ. Nti wɔn mo a akɔbɔ kyenku di akyire ɛna yɛmpene, munyae no, munyɛ sei, munyɛ sei no, wɔsɛ sɛ yɛnya kyew deɛ a, yes, ɛyɛ true sɛ yɛkyew nipa a wobɛyɛ concern, w'ani bɛdi akyire, wobɛpɛ nea ɛwɔ mu ahunu, nanso that in itself ɛnyɛ agyinasoɔ kyi a yɛakye nipa no. Mmara kwan a yɛfa so akyi nipa no, sɛ ɛyɛ mmara kwan so deɛ a, wo a yɛakye wo nipa no, wontumi nkyerɛ sɛ da wei na nkɛyɛ sɛ wokye me nipa no. Wontumi nkyerɛ sɛ ɛɛ ɛ kwan wei na nkɛyɛ sɛ wofa so na wokye me nipa no. Nti ɛyɛ adeɛ a ɔse ɛba saa a, ɔman no ɛnkɔ yie. Weinom ɛne nsɛm bebree ɛna ɛwɔ pono so a anɔpɛ yi yɛbɛdi mu nkɔmmɔ. Ɛnora meka nkɔmmɔ bi ho, mete ho kakra kyerɛ o. Assembly ahodoɔ no, aban ma wɔn sika sɛ yɛmfa nyɛ adwuma, na saa sika no a yɛmfa nyɛ adwuma no, yɛyɛ a, kwan a yɛde yɛ adwuma, ɛho nhyehyɛeɛ, sɛdeɛ assembly no yɛ ne nneɛma ɛne nea ɛkeka ho no, yɛ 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 rank wɔn mo, yɛsusu na yɛde wɔn ato pono so. Wo na ɔdi kan, wo na atɔɔ so mmienu. Wɔn yɛ ne Ghana nyinaa, nea wotɔɔ so Ghana nyinaa, na yɛayɛ no amantam amantam no, nea wotɔɔ so ɛwɔ hɔ ɛnom. Na afei deɛ no aba, meka sɛ afei a 2025 deɛ no aba. 2025 deɛ no ɛbaeɛ no, ɛyɛ ade a emu nkɔmmɔdie bebree ɛnso aba akyire. Yɛwɔ Bono East no, nti mepɛ sɛ yɛhwɛ yɛwɔ Techiman Municipal Assembly 2025. Techiman Municipal Assembly no, wɔn tɔɔ so ɛyɛ 36, sorry, wɔn tɔɔ so 8. Yɛ rank wɔn 8. Ɛwɔ 11 ɛyɛ MMDAs no a ɛwɔ Bono East no, Techiman ɛtɔ so 8, tɔ so 8. Na ɛyɛ ade a no ne nyinaa ɛyɛ nea yɛde ama wo anaasɛ yɛde edi nkɔmmɔ ɛwɔ ha. Na wohwɛ ɛyɛ ɔmo score no a, eight rank na ɔmo nyaayɛ no, ɔmo score no ɛyɛ 36.20%, 36.20%. Ɛno ne the rank a ɔmo nyaayɛ. Okay, yɛwɔ Techiman nti na mede Techiman ahyɛ aseɛ. Afei wokɔ Techiman North a, sorry, ma mewie Techiman South anaasɛ Techiman Municipal Assembly deɛ no, 2024 ɛnso no ɔyɛ rank wɔ mo no, ɔmo tɔ so 11. Nti wohwɛ mu a, ɛyɛ ade a Techiman ɛyɛ South no, 2024 11 no, wɔn atumi aba animu aba abɛtɔ so 8 2025. Yɛkɔ Techiman North a, 2025 no wɔn tɔ so 10, mako mako ɛyɛ 10. Wɔn score no ɛyɛ 28.00%, 28.00%. Wohwɛ ɛyɛ 2024 a, Techiman North District Assembly ɛtɔ so 4. Nti na kyerɛ sɛ 2025 no mmɔdemmɔ no ɛbaa fam. 2024 deɛ no na ɛwɔ soro ɛkyɛn 2020 ɛyɛ 5 ɛdeɛ no. Okay, afei wohwɛ Nkwansa North a, Nkwansa North ɛtɔ so 9, 9, ninth ranked anaa ninth position. Wɔn nya score 33.95%, 33.95%, ɛde tɔɔ so 9, 9. Na wohwɛ 2024 a, wɔn nso tɔɔ so ɛyɛ 5. Enti na kyerɛ sɛ wɔn nso no 2020 4 no, wɔn bɔ mmɔden ɛde kyɛn 2025 no. Okay, yɛnhwɛ ɛyɛ Kintampo South District Assembly. Kintampo South District Assembly, wɔn 2025 wɔn di nkan, wɔn na di first, 73.50%. 2024 Kintampo ɛyɛ South District Assembly no, wɔn na ɛtɔɔ so 2. 2024 wɔn tɔɔ so 2. 2025 wɔn afiri 2 aba abɛdi nkan. Ɛno no. Afei wohwɛ Sene East District Assembly, Sene East District Assembly, wɔn tɔɔ so 2. 2025 wɔn nyaa 71.60%. Baawokɔ ɛyɛ 2024 a, wɔn tɔɔ so 7, seventh. Nti na kyerɛ sɛ wɔn nso abɔ mmɔden paa. Afei wohwɛ Nkwansa South Municipal Assembly, 2025 wɔn tɔɔ so 3, 71.30%. 2024 wɔn tɔɔ so 8. Nti na kyerɛ sɛ wɔn nso abɔ mmɔden paa aba wɔn anim afiri 8 abɛtɔ so ɛyɛ 3. Wohwɛ Sene West District Assembly, Sene West ɛtɔɔ so 4. 2025 onyaa mma 171, that is 71.00%. 2024 no wɔn tɔɔ so 10, 10th. Nti na kyerɛ sɛ wɔn nso ayɛ adeɛ paa, wasesa nneɛma atumi aba w'anim. Afei yɛkɔ Atebubu Amanten Municipal Assembly. Atebubu Amanten Municipal Assembly no, 2025 wɔn tɔɔ so 5. Wonya mma 164.75, 64.75%. Deɛ onyaayɛ no, 2024 nso ɔtɔ so 6, nti ɔno nso ba n'anim baako. Afei Pru West District Assembly, ɛtɔ so 6, onya 43.50%. Wohwɛ a, 2024 no ɔno nso ne di nkan, nti ɔno nso ne mmɔdemmɔ no ate kɔ fam koraa. Ofiri first 2024 akɔda ɛyɛ 6 2025, ɛnyɛ. Afei neɛ ɛtɔ so 7 ɛyɛ Kintampo Municipal Assembly, ɔtɔ onya 36.40%. 2024 ɔtɔ so 3. Ɔno nso ne deɛ no ɛnyɛ, from 3 na ɔkɔtɔ so 7 a, ɛnyɛ. Afei Techiman South ha no, maka akyerɛ ba ma mintimu biem. Techiman South ɛtɔ so 8, 36.20%. Wohwɛ a, 2024 ɔtɔ so 11, nti ɔno nso waba n'anim, nti ɔno nso ne deɛ no improvement kakra aba mu, ɛfiri 11 aba 8 position, nti ne deɛ no yɛ kakra, ɛyɛ kakra, ɛnyɛ nwie, ɛyɛ kakra. Nneɛma a wɔn yɛɛyɛ a ɛma a wɔn firi 11 ɛba 8 no, ɛyɛ. Afei Nkwansa Atifi, Nkwansa North District Assembly, maka wɔn deɛ n'akyerɛw. Wɔn tɔ so 2024 enum, 2025 wɔn tɔ so 9, wɔn nso deɛ no nyɛ. Afei Techiman North District Assembly, wɔn tɔ so 9 2024, 2025 no wɔn no nso bɛtɔ so 10, wɔn nso deɛ no nyɛ. Ɛna nea ɔso a mansini MMDA 11 no nyinaa ɛyɛ Pru East District Assembly. Pru East, 2024 ɔtɔ so 9, na 2025 yi no wabɛtɔ so 11. Ɔno na asoa ɛyɛ assemblies no nyinaa. Wohwɛ mu a, 2024 no nso Techiman Municipal Assembly ne so a yɛ ɔno ɛtɔ so 11. Nti ɛno no ɛyɛ Public Financial Management Compliance League Table no a 2025 summary report a ɛfa regions no ho no ɛna mede yɛ deɛ ama wei. Ɛnkyɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ. Nana Kwame Owusu ne ne dɔm bɛn na yɛahyɛ aseɛ, but ma yɛ yɛ yɛmmɔ nkɔmmɔ kakra ɛwɔ ɛɛ ɛɛ nsɛm a ɛrekɔ so yi ɛho, na yɛnhwɛ nsɛm no aba Miracles Aboagye ne ne ho nsɛm no. EOCO ɛna ɛkyee no n'ano. EOCO de statement aba abɔnten, ma menka ne saa. Nti yɛ analyse EOCO statement no. EOCO statement no a ɔde ɛba abɔnten no, emu mpɛnsɛmpɛnsɛmu na meyɛ ɛde ama wei, na ɛyɛ yɛhwɛ sɛ anti-corruption enforcement, due process ɛne public confidence no sɛ na ɛteɛ. Question a yɛbisa ne sɛ, are state anti-corruption actions no being carried out with fairness and professionalism? Deɛ esiiɛ no, ɛyɛ ade a wɔn a ɛreko etia ketasehyɛ te sɛ EOCO nom no, wɔn ade yɛ no, ɛyɛ ade a wɔn ɛyɛ ma pɛpɛyɛ ɛba mu pɛpɛɛpɛ anaa? Na deɛ na esiiɛ, yɛhwɛ deɛ esiiɛ ɛwɔ ha ɛnom. Abusuafoɔ, EOCO ɛna ɔde krataa ba abɔnten ɛnora sɛ wakyere Miracles Aboagye. Na according to EOCO no, na Miracles ɛyɛ aware sɛ, EOCO statement no, Miracles ɛyɛ aware sɛ wɔn ɛyɛ investigations ɛwɔ ne ho. EOCOfoɔ kyerɛ sɛ Miracles kora na waba EOCO office hɔnom ɛpɛn ama wɔn abisabisa ne nsɛm, aka akyerɛ ne sɛ ɔnkɔ, wɔn hia no a ɔmbɛfrɛ no. Afei na EOCO ɛde stop order ɛde ato ne tiri ɛso sɛ ofiri ɔman yi mu atu kwan akɔ baabi a oduru a yɛbɛtumi agyina no na yɛbisa EOCOfoɔ ansa yɛama ne kwan ama no akɔ. Wei deɛ, onya ho kwan ɛkɔɔyɛ, na berɛ a ɔreba no ɛna EOCO ɛkyerɛ no. So the big question ɛne sɛ, why was Miracles arrested upon arrival? Ɛdeɛ nti a Miracles ɛbɛduruyɛ ɛna yɛkyere no. Well, questions a ɛwɔ ho ne sɛ, na EOCO declare no wanted anaa? Daabi, EOCO statement na nka sɛ wa declare no wanted. Was he evading investigators? Ɔyɛ obi a na ɔredwane dwane sɛ ɔbɛkɔ na investigators atoto n'ano anaa? Daabi, EOCO statement no a ɔde baeɛ no anka sɛ ɔredwane investigators. EOCO statement no koraa di ho adanseɛ sɛ wa yɛafrɛ no ama n'aba ama yɛne no anya nkitahodie ama yɛaka akyerɛ ne sɛ ɔnkɔ, yɛhia no a yɛbɛsan afrɛ no biem. Nti na ɛnyɛ sɛ ɔredwanedwane investigators. Ebio, question a yɛbisa ne sɛ, had he refused EOCO invitations? Daabi, EOCO statement a wɔde ba abɔnten no, system nti wada ma wobɛtumi de se EOCO statement no ato so ama yɛn, the other one no. Okay, yes, ɛno emu na yɛ yɛ pɛnsɛmpɛnsɛm yi. Ɛno no kyerɛ sɛ EOCO statement no kyerɛ sɛ nyɛ sɛ yɛafrɛ no ɛna wama. Statement no kyerɛ sɛ yɛafrɛ no ama waba, yɛne no adi nkɔmmɔ koraa pɛn. So yɛbisa bio sɛ, had he breached any other order, any court order? No, EOCO statement na nka sɛ wabreach any court order biara. Yɛbisa bio sɛ, was there evidence that he intended to flee? No, EOCO statement no anka sɛ wɔn anya adanseɛ bi sɛ ɔpɛ kwan adwane anaasɛ sɛ na saa nsɛm wei nyinaa ɛni hɔ deɛ a na wɔn bɛtumi ahandle asɛm no foforɔ anaa ɛde afa kwan foforɔ so anaa. Ɛno ɛyɛ nkɔmɔ a ɛda pono so. Nea nti a yɛbisa saa questions wei nyinaa ɛwɔ EOCO letter no mu ɛne sɛ the optics no ɛyɛ adɔɔso. Ɛno ba saa a, ɛma kwan ɛma investigators ntumi nyɛ nneɛma a ɛsɛ sɛ wɔn yɛ bi te sɛ bail a yɛde ama Miracles ekura no. Ɛba saa na akɔyɛ sɛ ɛyɛ pressure nti ɛna yɛrema no saa bail no, even though constitution akyerɛ bere a wokye nipa a wobɛ ɛsɛ sɛ wɔma ne bail anaasɛ ɛnsɛ sɛ wɔma ne bail. Constitution akyerɛ number of hours a wobɛtumi adetain obi upon arrest ɛne nea ɛkeka ho, but ɛyɛ saa na yɛama kwan ama na ayɛ hoo ɛwɔ ɔman no mu. Yɛ a momfa nneɛma nni agorɔ, because nnora kyɛnku na NPP foɔ kɔbɔɔ hɔ no, menka sɛ na NPP foɔ no na ɛbɛkɔ akɔdi bɔne ba. Nipa bɔne bi bɛtumi akɔ akɔfra mu akɔ akɔdi bɔne. Yɛbɛka sɛ NPP foɔ na yɛɛyɛ, ɛnso ebi ana nipa bɔne bi na ɛkɔfra mu na wakɔdi ɔman no bɔne. Ɛno nti no ɛyɛ ana optics no ɛdɔɔso. Na menwie ne sei, ɛneɛ sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, what EOCO statement did not say, nea EOCO statement nanka, the statement no indicate sɛ Miracles na odwane or hide from EOCO. Anka saa, anka sɛ wɔn declare no wanted, anka sɛ wa refuse invitation to assist investigation, anka sɛ wa violate court order biara ɛwɔ ne restriction travel ɛso, ɛna letter no anka sɛ wɔn hia no wama nti na gyaso gyaso no ɛwɔ sɛ yɛkɔdi ne ntɛ ɛwɔ airport sɛdeɛ ɛbɛyɛ a osii yɛ apɛ yɛbɛkye no. Ɛnna na yɛnhwɛ the principle of fairness. Fighting corruption must go hand in hand with due process. Akyingye bi ɛne ho sɛ yɛse yɛko kɛtɛ asehyɛ a, deɛ yɛrebɔ ne soboɔ no ɛne yɛn a yɛde soboɔ no bɔ nipa no, ɛyɛ sɛ yɛma pɛpɛyɛ ɛba yadeɛ a yɛyɛ emu. Na fairness no ɛne deɛ wɔ he anti-corruption actions no, ɛsɛ sɛ e protect public funds, ensure ɛbɛ ensure accountability. Deɛ obi a wadi ɔman sika anaa wayɛ ɔman sika basabasa no, ɛyɛ sɛ yɛbisa no ho. ɛɛ nsɛmbisa na ɔbɛyi ano. Ɛwɔ sɛ nipa no a yɛde soboɔ no ɛrebɔ no, ɛsɛ sɛ yɛma no yɛde nidie ɛma ne fa ahodie nso. Afei ɛsɛ sɛ yɛ maintain professionalism ɛwɔ deɛ ayɛyɛ nyinaa mu. Ɛwɔ sɛ yɛ avoid perception of intimidation or abuse of power. Nea nti a na ɛno na meka first no sɛ wotu anammɔn no bi wɔ hɔ a, anammɔn no yɛ anammɔn papa koraa, wanhwɛ yi a, nipa bɛgye w'ano asi bɔne aka sɛ tumi ɛna ade hunahuna afoforɔ. Ɛnso ebi a na ne kwan so a ade yɛ ɛna wɔreyɛ. Nti sɛ yɛreko kɛtɛasehyɛ a, ɛwɔ sɛ yɛhwɛ sɛ saa nneɛma no yɛbɛtu aseɛ. So abusuafo, the debate no ɛne sɛ yɛhia strong enforcement or excessive display of power. Emu deɛ wɔn na ɔman no yɛhia wɔn a wɔn ɛfoa deɛ EOCO yɛɛyɛ no so no, wɔn se obiara ni hɔ a ɔyɛ above the law. Nɔkorɛ, obiara nu Ghana ha a ɔboro mmara so. Number two, investigations must be allowed to proceed. Nɔkorɛ, ɛsɛ sɛ yɛma nhwehwɛmu no ɛtoa so na ɛkɔ so. State resources must be protected. Ɛyɛ nɔkorɛ, akyinnye biara ni ho. Ɔman no agyapadeɛ no, ɛsɛ sɛ yɛbɔ ho ban na nipa baako mmienu bi anhyɛ kokoam amfa wɔn pɛ anyɛ deɛ a wɔn bɛyɛ. Na ne nyinaa mu no, ɛna others nso, afoforɔ nso ka sɛ enforcement no, sɛ obi adi bɔne ati ɔman na yɛpɛ sɛ yɛde ɔman mmara ɛwe no, ɛnsɛ sɛ ɛda ne ho adi ma ne kɔyɛ te sɛ amanyɔsɛm tia ɛna yɛyɛ saa. Ɛnsɛ sɛ yɛhunu amanyɔsɛm ɛwɔ mu. Afei arrest no, ɛsɛ sɛ ɛyɛ necessary and proportionate. Ɛsɛ sɛ arrest ɛyɛ necessary and proportionate. Berɛ sɛ yɛkye obi saa berɛ no a ɛna ɛwɔ sɛ yɛkyere no na yɛde ɛɛ ɛɛ mmara ɛwe no ɛwɔ ɛhɔ ɛnom sɛ ɛbɛyɛ a biribi a ɛbɛtumi akɔ kamakama ɛde ama yɛ, na nyɛ sɛ yɛwɔ tumi a enti na yɛyɛ saa. Enti abusuafoɔ, nea yɛka ne sɛ accountability must be pursued, but justice must also be seen to be done. Ɛsɛ sɛ obiara di yɛ sika deɛ a yɛdwaboɔ mu kora, ɛsɛ yɛgye yɛ sika, na mmom kwan a yɛrefa so a yɛregyeɛ no nso, sɛ ɛfa atɛntenene kwan so. Ɛsɛ sɛ nnipa a ogyina nkyɛn koraa hunu sɛ a kwan a wɔde owura yi afa so yi deɛ, ne kwan so a no, ɛnsɛ sɛ onipa nya ho asɛm ka sɛ adeɛ wei deɛ, gyama ɔyɛ asumasi nti ɛna yɛyɛ ne sei. Sɛ yɛduru mpɛmpɛnso a obi bɛtumi aka sɛ wei deɛ, ɔyɛ asumasi nti na yɛyɛ sei no, ɛba ne saa pɛ na kyerɛ sɛ justice anyɛ seen to be done. Nti adesua a anɔpa yi yɛn nyinaa yɛsua ɛwɔ ha ɛno no, so the question ɛne sɛ, anaa deɛ yɛn nyinaa yɛdwen ho, asɛm a yɛn nyinaa yɛdwen ho ne sɛ obi adi ɔman sika a, yes, yɛn yɛ sika, yɛmfa mmara kwan so. Sɛ na Miracles EOCO statement no kyerɛ sɛ ɔnyɛɛ n'adwene sɛ ɔbɛdwane, ɔnyɛɛ n'adwene sɛ yɛfrɛ no a ɔmma, ɔnyɛɛ n'adwene sɛ ɔncooperate with ɔmo deɛ a, ɛneɛ na nka yɛbɛtumi atetɛ no akye no. Ɛyɛ nɔkorɛ, Justice Abulai aka sɛ wo a yɛabɔ sobɔ, nyɛ wo na abɛkyerɛ time a yɛnkyew. Ɛyɛ nɔkorɛ, nanso sɛdeɛ yɛ ɔman Ghana yɛyɛ yɛ politics, sɛdeɛ yɛde NPP ne NDC yɛyɛ nneɛma nti no, na nka ɛwɔ sɛ yɛyɛ nneɛma no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛnkɔhunu anaa ɛnkɔyɛ biribi te sɛ o yɛtwoka twoka wɔ TV so na camera da so ne adeadeɛ no. Ɛba saa pɛ na kyerɛ sɛ ɔman no yɛayɛ dɛn, yɛama ho twoka twoka na ɛba ɔman no mu deɛ, nipa ɛbɛka ɛne sɛ ɔman no ɛyɛ nhyehyɛe ne ntotoeɛ ahodoɔ ne nyinaa ɛbɛtumi akɔ na nhyehyɛe nyinaa nso no awie ɛpɛyɛ ɛwɔ ha ɛnom. Nti yɛnhyɛ ɛno ɛnso ɛnɛ anɔpa yi na yɛmfa ɛma yɛn nyinaa yɛ ho na biribiara ɛnkɔ so. Well, abusuafoɔ, ɛyɛ ade a yɛn nyinaa yɛgu so a yɛrehwɛ na yɛatu anammɔn a ɛbɛtumi aboa ama ntotoeɛ ne nkitaho nyinaa atumi akɔ so. Yɛbɛkɔ ahoma no so na yɛakɔ akɔyɛ adwuma. Ɛɛ, adeɛ kye a, yɛn dwumadie so, yɛpɛnsɛmpɛnsɛmsɛm mu, ɛɛ, bisabisa mpanimfoɔ adwenkyerɛ ne ɛɛ, wɔn anodie wɔ nsɛm no ho. Ɛɛ, enti, well, ma yɛnkɔ ahoma no so, yɛne ɛɛ, Mayor ɛɛ, bɛtwe nkɔmmɔ. A while ago, na ɛyɛ ɛɛ yɛkenkan ɛyɛ 2025 Public Financial Management Compliance League Table a aba abɔnten soɔ no. Ma yɛnkɔ ɛɛ ahoma no so na Mayor Techiman ɛɛ Metro anaa Municipal Assembly ɛɛ yɛwura Honourable Kwaku Adjei Mensah wɔ ahoma no so, yɛne no nte nkɔmmɔ yi mfiri hɔ nom anɔpa yi na yɛnkɔ yɛn anim wɔ ha nom. Ok, yɛrebɔ mmɔden sɛ yɛbɛ connecte na biribi ayɛ kama. Adeɛ akye a bia dwumadie nie, Sompa 106.1 FM. Eh, adekyeɛ bia ne mu nsɛm. Ok, eh, Mayor aba ahoma no so, sɛdeɛ madi kan aka no, eh, Honourable Kwaku Adjei Mensah eh, ɛwɔ ha ɛnom, eh, ɛno nso ɛyɛ kama sɛ ɛbɛyɛ a biribiara bɛkɔ so. Ok, right, eh, Mayor, good morning. Good morning. Na anɔpa yi w'apom te sɛn? Nyame adaworoma. Bɔkɔɔ saa wo. Yɛda ase bebree me wura. Ok, yɛmfa nsasesɛm no nhyɛ aseɛ na yɛni nkɔmmɔ mfiri ha nnom. Eh, n'ano na yɛnyaa no nteyɛ. Eh, ɛnnɛ anɔpa yi, wofa dawubɔ nkrataa no binom a, eh, ɛwɔ animu, yɛahunu mu mfoni kamakama fɛfɛɛfɛ wɔ hɔ nnom. Nananom yɛ ɛwɔ Techiman, nananom nkonnwa asase so ama aban asase acre 310, 310 acres of land, sɛ momfa nyɛ aban nnwuma, momfa nyɛ mpuntudwuma wɔ ɛha nom. Wadaroma, ma memmisa sɛ, wohwɛ a, saa asase dodoɔ yi a nananom de ama mo yi, ɛba no mpuntuo mu a, buroni bɛka sɛ, what does it mean for Techiman mpuntuo? Eyo me nua medaase. Medi kan memfa nkyea me mma Nana man hene wɔne no atena nkonnwa nyinaa nananom nyinaa yɛmfa nkyea yɛmma asɔfoɔ nemamufoɔ fɛmakyerɛ ɔmo a ɔmo bɔ mpaeɛ de bɔ yɛn man yi ho ban Saa ne mede nkyea kɛseɛ de rema me party ɛfiri Regional Chairman, Regional Minister Constituency Executive. Me saa de nkyea so ama me nuanom NPP foɔ naano yi ne bɛkɔto baba. Wɔn so yɛma wɔn akye, yɛma wɔn ammu ne yɔ. Na sɛdeɛ wobisa no, Sɛ n'ano hyeɛ da wohunu sɛ nananom adɔeɛ kɛseɛ a wɔyɛ de ma Bono East ne Techiman no nyinaa mmerɛ a President ɛyɛ sɛ ɔrecreate region de ama Bono East no. 7, Nananom no dii anim paa kɛse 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 kɛse. Ɛna yɛn nsa ka region no. Na yɛn nsa ka wieɛ no, nananom na ɔsɛ sɛ wɔbɔ yɛn atenaseɛ. Nti wɔkɔ wɔn nsaase mu led by Nana Furukurum hene a ɔhwɛ Furukurum nsaase so de ma Ɔsea Deɛyɔ. Wɔyii nsaase no 350 acres ne wɔde maa region no sɛ yɛngye na yɛmfa nyɛ regional administration. Right. Ɛno ɛyɛ administration no nko ara land no no. Na mmom ɛba bɛyɛɛ 310 ɛfiri sɛ. Asase no bi wɔ hɔ a na ɛyɛ within road reservation no mu. Nti hɔ no already no, asase biara na ɛfall within road reservation no mu no, ɔno no already ɛyɛ aban deɛ adada. Enti sɛ ɛyɛ aban deɛ adada deɛ a, wontumi nsa mfa nkyɛ aban. Ɔno ne ma akrakyefoɔ no kɔyɛ calculation na wɔn yi baabi a ɛyɛ road reservation no nyinaa firi mu ne ɛba bɛka 310 acres. Na sɛneɛ amanneɛ ne amammerɛ kyerɛ no, nananom kyɛ aban agyapadeɛ biara te sɛ asase a, anaa yɛkora yɛn amammerɛ mu no, obiara kyɛ wo adeɛ a, ɛsɛ sɛ ɔkɔ da ase. Nokorɛ. Nti na ɔsɛ sɛ Land Commission, Regional Administration, Municipal Administration, ɛne obi a ɔka bi a ɛyɛ yɛ biara yɛka bom na yɛyɛ nhyehyɛɛ na yɛde nsa kɔkɔto nsa mu, yɛde ano to ano mu, na yɛda nananom ase wɔ amammerɛ ne amanneɛ kwan so wɔ adɔeɛ anuonyam a wɔde ahyɛ Techiman na wɔde saa asase yi de ama Techiman sɛ region no a ne capital aba abɛdua no. Saa nsase dodoɔ wei nyinaa wɔde akyɛ sɛ yɛmfa nyɛ regional administration no. Baabi a yɛbɛsi polisifoɔ badan, baabi a yɛbɛsi adwumayɛfoɔ akɛsefoɔ, baabi a bɛbɛtena, baabi a bɛ offices nom yɛde bɛsisi nyinaa no. Wokɔ Forkurom a, woduru Boankono junction hɔ a, benkum ne nifa nyinaa nsase a ɛwɔ hɔ no, ɔno ho asɛm ne meka yi o. Nti na ɔhyɛ sɛ administration no led by Land Commission, wɔyɛ nhyehyɛɛ na yɛkɔ yɛkɔda nananom ase wɔ amammerɛ ne amanneɛ kwan so. Very well. Ɔno ne n'ano yɛkɔkɔyɛe a nsɛmtwerɛfoɔ ɛka ho nsɛm no. Na ne kasɛm deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, baayɛ nsase yi ho nyinaa nkrataa ɛma n'ano no. Land Commission, Regional Land Commission chairman, ɛyɛ me ara me political mentor. Ɔno ara ne ma me training ɛwɔ mama nyɔsɛm mu. Lawyer Owusu Agyeman ne yɛ chairman, odi anim. Na regional minister ɛbɔ ne ti dɔm na yɛkɔɛ. Na nana ɔte adeɛ yɛ no ankasa ɛte mu bi. Na yɛkɔyɛ saa de fɛfɛɛfɛ yi. Nananom esiane ɔmo portion na administration no so osiane ne portion. Ɛkyerɛ sɛ formally saa nsase yi nyinaa wɔn hand over de ama administration no. Yo. Honorable, okay. Honorable, wei deɛ ma yɛn nkyerɛmu. Saa nsase dodoɔ yi a yɛredi ho nkɔmmɔ yi, ne nyinaa ɛda faako anaasɛ ebi da ha, ebi da ha, ebi da ha? Wei no deɛ nyinaa da faako. Woka ebi a nea mɛka ne sɛ lɔɔre kwan he ne twa ntamu. Wei no deɛ nyinaa da faako. Na ɛnyɛ nsase wei nko ara ne nananom ɛde ama mmerɛ a region yi ba yi. Sɛ mesare ma bobo ho ate bi a bɛka ho a, nananom ayɛ adeɛ yie, especially nananom fo kuruman. Ɛno akyi no, onim sɛ university ɛɛba Bono Ahafo, sorry, Bono East. A ɔno nso yɛallocate no wɔ Forukuru mu hɔ a. Ɛno yɛ different. Saa asase a yɛde si university no, Ɛyɛ different from this one. Very well, very well. Honorable, okay. Onu firi hɔ a. Sports stadium ɛɛba. Ɛno nso nananom ama yɛ asaase. Ɛno nso yɛ different from nea meka yi. Saa ne naano yɛ aban de aba sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛsi affordable house ɛwɔ ha. Ɔno nso yɛne nananom adi nkɔmmɔ. Ɔno nso nananom asuo yɛ anaasɛ mepa akyerɛ sɛ ɔma ma yɛ asaase. Weinom biara yɛ different from 310 acres anaano yɛ kɔkɔ da ho ase. Ti nea akeka yi nso nyinaa no biri pam nkratasɛm ne biribiara wie ɛtɔ si wie a administration no bɛbɔ anan na wakɔ akɔda nananom ase. Sɛneɛ deɛ yɛwie a yɛakɔ akɔda nananom ase. Yo. Mepakyɛw, earlier na woka wo mention prison service ne other institutions bi a mo besi. Apart from ɛno no, administratively, institutions ahodoɔ bɛn na yɛhwɛ anim sɛ mo bɛ locate ne nyinaa wɔ saa enclave no emu? Ɔno deɛ, me nua, Nyame boa a, sɛ administration no ankasa yɛ regional administration blog no, wɔn sɛ yɛasi no wɔ hɔ. Sɛ mahu sɛ health insurance so ɛdeɛ ɛwɔ hɔ. Mahu sɛ yɛahyɛ police foɔ deɛ ase. Mahu sɛ yɛahyɛ regional House of Chiefs. Ɔmo so deɛ ɛwɔ hɔ. Deɛ mepɛ ma kyerɛ ne sɛ all the departments and agencies adan a ɔsɛ sɛ yɛsi no hɔ ne yɛbɛsi no. Right. Bi te sɛ agric, urban roads, feeder roads, education, health, ne nea ɛkeka ho nyinaa no. Ɛbɛkɔ saa enclave no mu. Ɛbɛkɔ saa enclave no. Even though Nana Addo mmerɛ a ɔhyɛ aseɛ na ɔcreate region no, na ɔno policy kyerɛ sɛ yɛbɛ decentralize anaa mepɛ ma kyerɛ sɛ ɔpa kyerɛ sɛ anka yɛbɛkyekyɛm ebia education bɛkɔ Nkoransa, wei bɛkɔ a, wei bɛkɔ a, but nɔkorɛ ne ɛwɔ bi sɛ ɛno no na ɛyɛ politically motivated decision. Ne nkyerɛmu ne sɛn? Ne nkyerɛmu nyinaa ne sɛ na ɔpɛ sɛ nkuro no nyinaa hunu sɛ region no a bɛacreate no fa bi abɛdi bɛ hɔ, fa bi abɛdi ha, fa bi abɛdi ha, but administratively ɛnyɛ, excuse me to say, ɛnyɛ wise decision. Ɛno ɛdeɛ na ɛma no nyɛ wise decision? Because obi bɛka sɛ on the face value sɛ yɛacreate, yɛn nyinaa na yɛacreate region, yɛakyɛ department bi wɔ yɛyɛ yɛ side, ebi wɔ ha, ebi wɔ ha, ɛma decentralization kɔ so, ɛma yɛn nyinaa yɛ own the region no, nti ɛdeɛ nti a ɛnyɛ wise decision? Yoo, me nua, meda ase paa. Ɛma the cost of running government business ɛyɛ very, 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 very expensive, very, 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 very expensive. Wonim sɛ central administration no ɛwɔ Techiman a, at any point in time meetings ahodoɔ nyinaa yɛkɔ no wɔ Techiman. Regional Coordinating Council no, Techiman na ɛwɔ. Wobɛduru sɛ yɛyɛ those meetings no nyinaa. Departmental health agency health a wɔn wato apete the whole region no mu no, ɛsɛ sɛ wɔn nyinaa twi kaa. Wɔn a wɔwɔ Kwame Danso, ɛsɛ sɛ wɔn ba. Wɔn a wɔwɔ Kegyegyi, ɔsɛ sɛ wɔn ba. Wɔn a wɔwɔ Atebubu, ɔsɛ sɛ wɔn ba. Na wɔn nyinaa atwi wɔn cars aba abɛ converge wɔ ha. Oduru baabi koraa no a wɔn ba agye sɛ wɔn da. Look at the accommodation cost. Hotel bills ne yɛkeka ho nyinaa, wɔn wie a na wɔn nyinaa sɛ bɛtwi cars no na wɔn kɔ. Why sɛ wokɔ Sunyani a yɛn nyinaa yɛbɔ mu baako no na departmental heads no nyinaa wɔ Sunyani. Nti oduru sɛ meetings ne biribiara Sunyani kurom hɔ ara na wɔn te na wɔn ahyia na wɔn abɔ wɔn pɔ kama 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 na obiara akɔda ne fie. But whereby yɛ seesei yɛato apete throughout the region na obiara ba a, gye sɛ bia koraa ɔba bɛda accommodation cost ne transportation cost ne nea ɛkeka ho nyinaa no, masa ɛnyɛ easy. Anka meka sɛ sɛ sɛdeɛ yɛka no saa deɛ a, ɛdeɛ anka central government aban, Ghana aban, wobɛhwɛ na ɔde agric, yɛse agric deɛ yɛ bono hafo ne na yɛyɛ agric paa, na ɔde agric he ba bɛsi Sunyani. Maybe justice system, ɔmo nso yɛ nuanom ɛɛ akyemfoɔ ne paa manso paa, nti justice ne ɛyɛ mfa nkosi Eastern Region. Ɛba maybe tradition a yɛbɛka sɛ oh chieftaincy and deɛ bɛn deɛ bɛn ɛyɛ Asantefoɔ na yɛde aba abɛsi Kumase. Ne yɛkyekyɛkyekyɛ mu saa da biara cabinet bɛyɛ meeting a ne sɛ ministers no nyinaa kɔkɔ converge Accra na wɔn asare ewie a wɔn asare afiri Accra na wɔn biara sare akɔ no kurom. Ne nua, look at how difficult administration no na nka ɛbɛyɛ, ɛbɛsana so ayɛ very very expensive. Nti a meka sɛ ɔno no deɛ na ɛyɛ political decision, but administratively no, me nua, ɛyɛ good for smooth running of the region. Nti going forward no, sɛdeɛ susuusuusu no nyinaa kakra a bɛtiɛ no, ɛbɛsara ba na abɛ centralize wɔ Techiman. A ɛbɛma running of government business no ɛbɛyɛ so easy and simple. Right. Mira, eh, nsase a nananom de ama wo yi, Ghana adeɛ baako a yɛnim ɛyɛ encroachment. Eh, asase bi da hɔ na sɛ ani afiri so kakraa bi no, na nkurɔfoɔ ahyɛ aseɛ ɛyɛ pinido pinido saa. Nhyehyɛeɛ bɛn na saa berɛ a yɛadan asase ama mo awie yi, na yɛada so ase yi, eh, yɛde gu akwan mu sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ahwɛ na yɛabɔ ho ban? Yoo, me nua, nɔkorɛ na ɛwom sɛ government nsaase a ɔgye firi nananom nsam no, deɛ piridu-piridu biara tim aba so no yɛ baabi a administration no anyɛ fast na wanyɛ nkrataa amfa angu so, wɔno ne piridu-piridu no tumi baeɛ. Na sɛdeɛ Bono East Techiman Traditional Council ato kɛse na baayɛ document, proper documents de ato nsaase yi nyinaa so na aseda papa so asare akɔ so na nananom agye atom yi, meka de akyerɛ sɛ saa 350 acres of land no, obiara ntumi mmɔ wuram. Na wonni wotumi bɔ wuram a, you do so at your own risk, because nea wode bɛsi so biara no, administration no deserve, has the right and has the power sɛ sɛbe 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 skyscraper koraa ne wasi de asi so a yɛbɛbu agu. Without any compensation or whatsoever, because administration no anya title to the land a yɛka ho asɛm yi. Nti bia ntumi mmɔ nwura mu. Sɛbe sɛbe sɛbe. Very well. Hene foforɔ biara koraa ba a, ɔntumi nyɛ ho hwee. All right. Honorable, yɛda ase on that issue. And briefly, last one before a yɛne ɛbɛwie. 2025 ɛyɛ PFMCLT no aba abɔnten, ɛyɛ Public Financial Management Compliance League Table no. Wa assembly, yɛarank w'assembly. Wohwɛ 2024 a, w'assembly no nyaa ɛyɛ ɛtɔ so 11, ba yɛba 2025 yi a, deɛ yɛtwa mu naano yi a, assembly na move from 11 ɛde aba number 8. Memisa wo briefly, saa rankings wei no, ɛdeɛn contribution na ɛde ba the performance of the assembly no emu? Ne nua, ne nyinaa kyerɛ sɛ contribution a ɛde ba nyinaa ne sɛ ɛnɛ no yɛka sɛ wobɛdi sika nso wobɛda gyii. Mepɛ ma kyerɛ wo sɛ as part of good governance no, amammuo papa no, aban ayɛ nhyehyɛa sɛ baabi a ɔde ne sika fa biara no, ɔyɛ nhyehyɛe sɛ sɛbe wo so sika a aban no de ɛba no, wobɛtumi abɔ ho ban yie, ɛmma sika no bi ɛnyunu, na neɛ ɔsɛ sɛ yɛtumi de sika no yɛ nhyehyɛe papa ɛbɛma nneɛma akɔ yie ma temaamufoɔ no wɔn ahunu sɛ sɛbe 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 yɛ so yɛsom wɔn som pa no. Ɛno nyinaa ne ama saa nhyehyɛe yi aba. Na neɛ ɛkyerɛ ne sɛ ɛsɛ sɛ wo administrators no moyɛ very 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 conscious, na yɛwɔ guidelines binom wɔ hɔ, moyere mo ho sɛ mobɛdi so pɛpɛpɛpɛpɛpɛ, even though wontumi ni ne nyinaa so, na mmom sɛ woyɛ conscious effort sɛ wobɛdi so a, ɛno ne sɛ bɛba na bɛbɛyɛ assessment a, wobɛhunu sɛ ebia na wakɔ anim, ebia so a na wasare w'akyi. Sɛ wosare w'akyi a, na wahunu sɛ nneɛma bi ankɔ yie, nti ɔsɛ sɛ yɛtoto saa nneɛma no nyinaa, wotwa w'ani kɔhwɛ w'akyi, deɛ bɛɛ ne baeɛ a ama maate akɔ m'akyi, na deɛ bɛɛ ne ama manscore sɛneɛ nka ɔsɛ sɛ me score yi. Nti it's good sɛ yɛatumi improve neɛ yɛba bɛteɛ ɛyɛ 2024 deɛ no, na seesei yɛaba yɛanim. Na we promise the good people of Techiman sɛ ɔmo adaworoma yɛbɛsara ko akɔ yɛanim, yɛmma ɔnyɛ yɛ dɛ, ɔmma yɛkyi nkɔyɛ kotuo, na neɛ ɛbɛba bie no wobɛhwɛ na yɛasara te akɔ yɛakyi. Yɛbɛtry sɛ yɛbɛkɔ yɛanim. Na wobɛhwɛ koraa na yɛaba abɛda fish. Na indicators bɛn na wɔhwɛ ho ansa na wɔn ayɛ saa ranking no ama yɛahu sɛ wobɛte aba fam anaa wobɛte wobɛkɔ soro? Wɔhu sɛ local government system no ɛnna hɔ kwaa kwasaa o. Sɛsi yi na anɔpa yi na mehwɛ sɛ yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no depart a na yɛ plan a ɔmo ɛhyɛ sɛ yɛ submit ɛde kɔ Local Government Ministry. Wohwɛ a, yɛde letter bi aba about defaulting assemblies, assemblies abere so yɛ na ɔmo mfa ɔmo deɛ ɛnkɔɛ. Anadwo yi ne mekɔ WhatsApp na mekɔkɔ hu yɛ, yɛwɔ platform bi a ɔyɛ a yɛhwɛ. Nti Ɛyɛ region by region. Fortunately, mekɔ region no mu nyinaa manhunu Bono East deɛ wɔ mu. Nti mesare kom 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 ampaampaa manhunu Bono East wɔ mu. Nea ɛkyerɛ ne sɛ na Bono East 11 districts no nyinaa, we are combined. Yɛn nyinaa obiara submit ne deɛ to the ministry. Nti list a ministry no de baeɛ no, Bono East assembly biara din nim. Ɔkyerɛ sɛ yɛadi yɛn ho ni yie. Yɛwɔ so many nneɛma a ɔsɛ sɛ yɛyɛ as assembly. Yɛ first one yɛ budget. Budget no yɛwɔ time period a ɛsɛ sɛ wo yearly budget no woyɛ wie na wo submit to the ministry. Ansa na year no a end, woantumi anyɛ a, me nua, asɛm kɛseɛ ato. Ansa na wobɛkɔ assembly meeting year no nyinaa no, at least ɛsɛ sɛ general assembly meeting watumi akɔ three times. Na before a wobɛkɔ general assembly meeting no, ɔsɛ sɛ sub committees no nyinaa, sɛ committee environment, finance, social services, those committees no nyinaa ɛtumi yɛ meetings na ɔmo submit ɔmo report, na ɔmo submit ɔmo report wie a, na ma yɛ committee meeting bi yɛfrɛ no executive committee ansa na mo atumi akɔ general assembly meeting. Ɛsɛ sɛ other departments no so nyinaa tumi submit ɔmo report de sɛ ade social welfare ne saa even ɔmo hwɛ other institutions te sɛ VRA, water ne nyinaa no, wɔhwɛ sɛ mo de bɛwɔ nsawɔsoɔ pa. Wɔn VRA fo deɛ bɛn fact ne bɛyɛ, deɛ bɛn activities ne bɛyɛ, ɛsɛ sɛ ne nyinaa assembly no team report on it. Ɛba ka ɛsɛ sɛ assembly no team report to the national sɛ Ghana Water Company within the region sei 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 ne ɔmo yɛ. Nti there are so many indicators a ɔmo hwɛ a sɛ wohwɛ na wohwɛ ne yie a, it tells you sɛ really assembly no ɛɛ perform, assembly no ɛɛ deliver, because ɛnyɛ sɛ assembly no ɔbɛkɔ akɔsi school dan nko ara ne yɛhwɛ, daabi, but other social services wo ne health mu ntam sɛne yɛsi teɛ, eh? Nti ɔmo pɛ sɛ ɔmo hu sɛ there is strong bond linkage between the assembly and health, education and other services a ɛma amanfoɔ asetena mu ɛkɔ yie no. Nti there are several indicators a ɔmo de hwɛ. Na baadeɛ no so perfectly sɛ ɔmo ba na wanyɛ yie a, ɔmo bɛhu. Wontumi nkɔka sɛ yɛayɛ wei abere a wonyɛɛyɛ. Two, ɔmo hwɛ sɛ kwan bɛn ne yɛfa so na yɛakyekyere kuro no, yɛakyekyere kwan no. Ɛno no link to ayi ne tete yɛfrɛ ne town and country planning. Town and country planning ɛyɛ very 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 vital ɛba yɛ local government mu a, because ɔmo ne bɛma sɛ sɛ nɛ flooding kakraa bi, nsuo tɔ kakraa bi a, na yɛn kuro nyinaa nsuo no ɔfa yɛ kɔ. Sɛ yɛntena strengthen that department no yie na yɛsisi adan na yɛngyegye space. Borɔno borɔno kama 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 antutum a, ɛɛ wei atwe m'adwene akɔ akɔgyina asɛm bi so o. Mede fakwar nya wei so yɛabɔ Techiman kɔkɔ. Obiara sɔre yaa no ɔresi container. Borɔno biara mu yɛresi container. Borɔno biara mu yɛresi container. Abusuafoɔ, meka no nokorɛ mu sɛ, yɛ a yɛtete container mu no, container ho aba asɛm. Yɛrebɛyɛ nhyehyɛɛ na yɛayi container dodoɔ a esisi borɔno borɔno mu dodoɔ no nyinaa afiri hɔ. Hwɛ, nsuo tɔ kɛse paa seesei a, nsuo tɔ kɛse paa seesei a, dwummɔ nkerefu no nyinaa no, ahokyerɛ kɛseɛ ɛba. Ne nyinaa ne sɛ, nananom bɛkyekyere dwummɔ to hɔ he deɛ, Wɔyiyi street akɛseɛ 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 tutu. Ɛnnɛ, yɛde container sisi ne nyinaa mu. Nti nsuo tɔ kɛse a, baabi a nsuo no bɛfa nyinaa no, container no aborɔko ne nyinaa. Na ɛkɔ so mayhem wɔ to. Na ɛyɛ throughout Kyima. Ɛsɛ sɛ yɛtu ho anamɔn. Yiye. Ɛno nti, the services of Special Planning Committee ne nea ɛkeka ho no, ɛyɛ very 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 bad. Ɛno ne yadeɛ biara wɔ Nkran anɛ. Nsuo tɔ ketewa bi na Nkran nyinaa yɛ so. Nkran nyinaa hyɛ do. Alright, Honourable, yɛbɛda wo ase ne nkɔmmɔ ba container deɛ a wokaa no last yi, eh, mo ba bɛtu anamɔn deɛ memmisa wei, do we know container dodoɔ ɛwɔ ɛyɛ Techiman ha sesia yi? Nea nokorɛ Nyame anim, Assembly is unaware number of containers in Techiman. Gye sɛ yɛ take measures na yɛ kɛ that statistics. Na Very well. as we sit now, we don't know. Meda ase. Nyame yɛ adom a, bere pa mu yɛbɛsan ne wo adi nkɔmmɔ. Nyame nhyira wo papaapa. Me nua meda mo ase yie Nyame nhyira yɛn nyinaa. Amen. Abusuafoɔ ɛnne a wote yei yɛ Techiman Mayor eh, Honourable Kwaku Adjei Mensah na yɛne no adi nkɔmmɔ. Ɔsɛ yɛ assemblies no wɔn rebɔ mmɔden, wohwɛ nneɛma a yɛde toto akwan mu sɛ ɛbɛyɛ yɛde mpuntuo ne nea ɛkeka ho ba a, na kyerɛ sɛ ɛrekɔ anim. Yɛda no ase papaapa. Na wasan abɔ kɔkɔ sɛ container container a ɛwɔ Techiman no wɔn rebɛhwɛ na yɛayi ne nyinaa de afiri hɔ because ɛyɛ ɛ akɔyɛ akwansideɛ. Yɛanhwɛ yie a da nsuo kɛseɛ bi bɛtɔ no, containers bɛma yɛn nneɛma bebree aka ɛdan mu. Okay. Ɛɛ yɛ yɛnsan kɔ ahoma no so biem na yɛnkɔdi nkɔmmɔ. Professor Nsia Gyabaa wɔ ahoma no so. Na eh, Prof deɛ ɛba ɛyɛ kane bono a, wonim S eh, Pɔle wayɛ adwuma wɔ hɔ ɛne wadi dwuma bebree ɛde aboa yɛ mantam yi. Waba ahoma yi so eh, eh, yɛne no ɛni nkɔmmɔ. Eh, Prof, mpakyɛw good morning sir. Good morning me nua, wo ho te sɛn? Nyame adom me wura, yɛn ho yɛ papaapa anɔpa yi. Good. Yɛda ase bebree. Ɛyi Prof anɔpa yi deɛ tiatia yɛfrɛ wo a ɛnyɛ bɔne. Eh, 2025 Public Financial Management eh, ɛyɛ eh, ranking anaa league table no aba abɔnten. Assemblies no bi ɛretwe fa wɔn bo, assemblies no bi eh, ɛrebɔ mmɔden ɛne nea ɛkeka ho. Na yɛpɛ sɛ agya Wadaroma yɛne wo di nkɔmmɔ na yɛhwɛ Saa ɛyɛ ranking ne assessment yi no ne impact ɛwɔ the local governance system no so no ɛyɛ dea ɛwɔ he ɛde ɛma yɛ anɔpa yi. Pakyɛw woanya saa rankings no bi ahwɛ? Mpakyɛw mahu bi, ae, me nsa aka ɛbono East deɛ no. Yoo. Wadaroma, ɛndeɛ na wa wohwɛ a ɛte wo sɛn? Ɛɛ, Ranking no a wɔyɛ no, ɛyɛ paa. Ɛboa ma yehu assemblies a wɔbɔ wɔn ho mmɔden ne wɔn a wɔmmɔ mmɔden. Na ɛba saa a, na ɛde competition bi aba. Nti baabi a obi tɔ sin no anaasɛ obi a watwa torɔ no, next time round no, ɔbɛbɔ mmɔden ara sɛ. ɔbɛyɛ ne ɔbɛhyehyɛ ne nneɛma yie na ɔno nso so aba abɛdi kan. Mehu list no seesei a mahu me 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 district sɛ ɛtɔɔ so fifth. Aine. Me mekɔ no makɔ congratulate ɛyi ɛɛ DCE no sɛ wayɛ adeɛ kakra. Ɛnso ehia sɛ ɔbɔ ne ho mmɔden sɛnea next time round no ɔba abɛtu ɛbɛtu Pru West foɔ a wɔn dii kan no na ɔno nso abɛdi kan. Nti deɛ ɛba ɛba sɛnea yɛahyehyɛ no de aba yi a, ɛkyerɛ wɔn mmɔdenbɔ a wɔrebɔ na ɛkanyan amanfoɔ nso so ma baabi a wɔmmɔ wɔn mmɔden no, amanfoɔ nso koraa tumi kɔ kɔ kanyan wɔn kɔhyɛ baabi a wɔn nso bɔ wɔn mmɔden no, yɛkɔhyɛ wɔn nkuran sɛ wɔn nkɔ so na wɔn nyɛ adwuma pa. Ɛfiri sɛ adwuma pa a wɔyɛ, wɔn sika nhyehyɛe sɛnea wɔde yɛ adwuma no, ɛno na ɛkyerɛ sɛ wɔbɔ wɔn ho mmɔden anaasɛ wɔmmɔ ho wɔn ho mmɔden. Aban no afe so a aban no fotuo kɛseɛ no a wɔtwa no, wɔkyekyɛ mu de bi ma ɛɛ mansini mansini sɛ wɔmfa nyɛ mpuntuo. Ebinom wɔ hɔnom a, wɔbɔ mmɔden ara de yɛ mpuntuo a mpuntuo a ɛsɔ amanfoɔ ani. Ebinom nso wɔ hɔ a sika no koraa yɛnhu baabi a wɔde kɔ. Assemblies no nso ɛwɔ hɔnom a wɔn nso agenerate revenue anaasɛ wɔn nya sika agyigye sika amanfoɔ wɔ wɔn locality hɔ. Ebi yɛ levies, ebi yɛ customs duties. Wobɛhwɛ na yɛde kuro ɛkwan na yɛkɔ yɛde ahoma akɔ sensɛn kwan mu na yɛgye tolls. Ɛno nyinaa no ɛba ɛɛ assembly no account no mu. Na sɛ wɔnya sika no na wɔtumi kyerɛ kwan a wɔfaa so nyae, kwan pa a wɔfaa so, ne nea wɔde yɛe no a, ɛno na ɛkyerɛ sɛ assembly no ɔbɔ ne ho mmɔden. Aban nso de common fund no ba every year a wɔn nso de yɛ adwuma. Nti sɛ wɔn ansiesie wɔn yie ho yie na wonya obi a sika no ebi a ɔde bɛhyɛ ne bɔtɔ mu anaa ɔmfa nyɛ adwuma a, ɛno no ɛma mpuntuo nsi pi. Enti yɛhyehyɛ no sei a, yɛ yɛ a yɛnim de kakra no deɛ, yɛ yɛbɛhu assembly a yɛwɔ no mmɔden a wɔbɔ, ɛna wɔn nso a wɔwɔ hɔnom a wɔanyɛ adeɛ no, na kyerɛ sɛ sika a ɛbɛ ɛbaeɛ no wɔamfa anyɛ adwuma amma ansɔ ani. Enti no saa ayi a mode aba yi, ɛyɛ paa, nea wɔde ato dwa no ɛyɛ paa. Na ɛno nso boa ebinom wɔ hɔnom a na individuals bi koraa wɔpɛ pa bi sɛ ɔyɛ adwuma bi ma district bi, ebi ɔbɛkɔ akɔsi toilet, wobɛsi school de akyɛ anaa biribi a ɛsom bo na individual no ɔno ara ofiri ne pɛ mu pɛ sɛ ɔkɔboa. Obiara nni hɔ a ɔde ne sika bɛkɔ akɔhyɛ district assembly a ɔnyɛ adwu ɔmmɔ ne ho mmɔden. Obiara bɛpɛ sɛ baabi a ɔbɔ ne ho mmɔden no, ɔmeki contribution a ɛhɔ na ɔde bɛkɔ. Nti seesei me ankasa a meka sɛ sɛ mewɔ investment bi a mepɛ sɛ meyɛ a, m'ani bɛkɔ Pru eh, Pru district no, Pru West. Because wohwɛ a wɔn sikasɛm no, wɔn toto no yie, wɔn hyehyɛ no yie, na wɔn de yɛ adwuma nso yie. Ɛno nti na wɔn ahuri aba abɛdi kan no. Nti as an individual anaasɛ public organisation bi, mepɛ sɛ meboa district bi a, ɛhɔ na mede me mmoa bɛkɔ. Nti ɛboa paa, ɛyɛ sɛnea wɔn ahyehyɛ no no. Ɛbɛma wɔn a wɔn mmɔ mmɔden no, wɔn abɔ wɔn ho mmɔden next time round. Okay. Prof, yɛda ase ne sɛdeɛ wasi aka. Woka sɛ wobɛkɔ akɔbɔ wo DC yi koraa aba soɔ yi, memisa sɛ ɛsɛ sɛ DCEs anaa MMDCEs no, yɛde wɔn performance no, yɛde tie public financial management ho ansa na yɛatumi asɛse sɛ DC bi reyɛ adwuma yie? Sɛ ɛno yɛ just one aspect. Financial management, but financial no nso yɛ very important because sikasɛm deɛ Ghana ha yi nyinaa yɛka sɛ sikasɛm totoɛ no ɛyɛ a ɛnsi pi. Ɛno nti na ɛhia ɛhia yɛn buruburu a da biara yɛbɔ abubu anaasɛ yɛresu no. Enti sɛ financial management no, sikasɛm no, yɛhyehyɛ no yie a, ɛboa paa, ɛkɔva is the most important aspect a ɛwɔ district because district no yɛ create sɛ ɛbɛboa development. Development no nso nkɔsoɔ no nso ne nyina gyina sika so. Sɛ sika no nni hɔ a, wontumi, sika no yɛ fameyɔ, ebi nni hɔ a, kyerɛ sɛ na wo mu ayɛ ha. Enti sɛ wɔtumi toto wɔn sikasɛm no yie deɛ a, na menim sɛ saa district no, wɔbɛtumi agyina ne nan namɔn n'anamɔn so. Sɛ wɔyɛ ne sika yi, ɔtumi de ne sikasɛm gyina yie a, it means sɛ Levies a wɔgyegye a ɛboa mansin no funtu afutuo no, ɛno wɔtumi hyehyɛ no yie, wɔgyegye no yie, ne kwan so ne kwan so wɔde yɛ adwuma sɛnea ɛwɔ sɛ wɔahyehyɛ no. Na mmom ɛnkɛyɛ sɛ yɛnyɛ sika no na obi de akɔhyɛ ne bɔtɔm na ɔno nko adi, anaasɛ waboa sika no na ɔmfa nyɛ adwuma. Ɛno ɛba saa a, ɛmmoa. Nti saa nhyehyɛe no deɛ, ɛhia paa na ɛboa na ɛma assembly no nso so ɛtumi ɛyɛ adwuma ma ɛsɔ ani. Because obiara wammɔ ne ho mmɔden no, ɔbɛpɛ sɛ ɔbɛbɔ ne ho mmɔden next time round. Right. Ɔpanin, ebio yɛ yɛmmisa, yɛrebɔ assemblies no aba so na yɛn nyinaa nso yɛnim sɛ public financial management ɛyɛ problem kɛseɛ wɔ Ghana hanom paa. Wohwɛ mu a, from your understanding, from your readings, hefa na weaknesses ɛwɔ na ehia sɛ beyond this ranking no yɛbɛ strengthen hɔnom ama yɛ assemblies no atumi aperform better than nea yɛahunu yi mpo? Assemblies no problem paa a ɛwɔ yi sɛnea meka no yɛ sikasɛm. Aban sika a ɔde ba no ɛnso adwuma a ɛwɔ sɛ ɛyɛ. Enti ɛwɔ sɛ strengthen wɔn ability sɛ wɔn bɛtumi a collect levies. Wɔn bɛtumi introduce anaasɛ wɔn de nnwuma bi bɛba a ɛbɛboa ma every month no wɔn bɛnya sika, wɔn bɛtumi agyegye sika bi afi amanfo a wɔn wɔ mantan no mu na abɛboa aban futi a ɔde ba no. Na sese no, ɛnam sɛ yɛmmɔ yɛn ho mmɔden na yɛntumi ncreate job wɔ yɛn mpɔtam nti no, yɛn nyinaa depending on government grant a ɛba no. Ɛna aban futuo no nso so ɛyɛ a esua nso yɛn. Enti ɛno na ɛyɛ a ebu ebinom aba mu a wɔn ntumi nyɛ adwuma ma yɛmmɔ wɔn aba so sɛ wɔn ayɛ adeɛ no. Because ɔbɛba afe no bɛso no, ɛnam sɛ aban sika no esua, na more important, ɛyɛ a ɛma asɛm so so ɛma no mmara no ne mmara no sɛnea wɔn bɛtumi de ayɛ adwuma. Nti ɛba saa, ɛma wɔn development no ka akyi, na amanfoɔ nso hu sɛ yɛhia school na sɛ wɔamfa ama yɛn, yɛhia nsuo, yɛbisa no a sika ni hɔ a, ɛno ebu amanfoɔ nso aba mu. Na mmom sɛ assembly abɔ wɔn mmɔden na wɔn hyehyɛ wɔn sika gyegye local area no yie, na afei wɔn tumi dwuma ebue nnwuma bi anaasɛ wɔn boa amanfoɔ ma wɔn bue nnwuma bi a ebetumi ama wɔn anya income bi afiri individuals no hɔ na wɔn de akɔka aban no deɛ ho ne futuo no ho a, ɛno bɛboa mansini ne mantam no atumi adi yie. Yo. Prof, ebio no, sɛ wohwɛ Ghana ha anaa yɛ assemblies no bi mu a, ade baako a yɛ ana ɛɛden kakra ɛyɛ procurement, auditing, record keeping ɛna financial reporting. Ɛyɛ ana ɛyɛ challenge kakra wɔ assemblies no dodoɔ naa emu. Enti no, saa bere a yɛrekɔ yɛn anim yi, ɛdeɛn na wosusu sɛ, anaa kwan bɛn na wosusu sɛ assemblies no a wɔwɔ sintɔ wɔ wei ho no, anammɔn bɛn na wɔbɛtumi atuo na wɔn a improve wɔ procurement mu, auditing mu, record keeping ne financial reporting? Aha, ɛno nso ehia paa, efisɛ sɛ yɛhwɛ Public Accounts Committee, ɛyɛ a wɔn sitting wɔ parliament a, ɛyɛ a bi wɔ hɔnom a zirimdie, kɛtɛasehyɛ ne porɔeɛ de ɛka ho bi na ɔman no agyigya a asɛe sɛnea seesei yɛwɔ mu yi. Wobɛte ha ne ha yɛ sɛ obi adi sika, wobɛte ha ne ha no obi adi sika. Obi adi sika a, yɛmpanehye no. Mmara no nyɛ adwuma. Nipa no di sika a, nea ama oh, ɔnrefande sika no sɛnea seesei ɛrekɔ so wɔ Ghana ha ni. Obi a wadi sika a yɛn nyinaa akye no sɛ wadi sika no, yɛsɛ ɔnyɛ arrangement sɛnea obetumi atua sika no kakra kakra kakra. Ɛno ɛmmoa. Nti punishment system no, ɛwɔ sɛ ɛma emu yɛ duru. Nipa no di sika a, yɛnhyɛ mu no. Ɛwɔ sɛ yɛde no kɔ prison a, yɛmfa no nkɔ prison. Yɛnyɛ no anuasɛm, yɛnyɛ ne party ni, ɔyɛ me party ba, nti wadi sika nti ɛwɔ sɛ yɛgyaa no. Dabi, dabi, dabi. Ɔyɛ me party ba, nti wakɔdi aban sika nso so di a, yɛmma no ntena fie na ɔnyɛ adwuma ntua ne ka kakra kakra. Sɛ sika no ɔdi yɛ, wonim a number of people a wɔawu hospital, sɛ nka yɛde saa sika no kɔyɛɛ hospital no yie a, anka ɛbɛtumi asave life. Ɛnam saa sika no a wadi nti, nkurɔfoɔ pii ahwere wɔn nkwa, wɔn kɔ ayaresa, wɔn annya aduro anhwɛ wɔn, wɔn annya dɔkta papa anhwɛ wɔn, wɔn annya nurse anhwɛ wɔn, wɔn awu. Ebinom wɔ hɔnom a wɔn awuru awu through road accident because wɔn anyɛ kwan no yie nti pothole aba hɔ, kaa no akɔnya akɔtwa pothole no mu. Wɔnya accident, obi awu. Saa sika no anka wɔn sɛ wɔn de yɛ no, obi amfa anyɛ nti akɔ so so many accidents anaasɛ akɔ so misfortunes bebree. Nti no, the punishment system in Ghana no ɛnyɛ adwuma na ɛwɔ sɛ yɛma no yɛ adwuma. In the developed countries, wodi sika a, the laws are there. Yɛwɔ written laws a ɛwɔ hɔ, yɛakyerɛkyerɛ wei nyinaa, but ɛduru hɔ a, the court system no nso is also another thing a ɛwɔ sɛ yɛhwɛ. Ayɛ favoritism no dɔɔso. Who you know, obi nya asɛm a, instead sɛ yɛbɛdi asɛm no steadily na nipa no sɛ no bɛtum ɛdu no atom no, mewɔ small case bi about a house. It's taking me 10 years. We haven't been able to resolve the issue. Very small case. Masaase na obi akɔsi so dan ɛna nipa korɔ pɛ sɛ o claim half ownership, ɛna me sɛ me memfa masaase maa no, nti wakɔ. It's taking me 10 years. Every month biara mekɔ me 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 mekɔ mekɔ court on this issue. Our court system no must be looked at, ɛna sanctions a yɛde ma offenders no nso so, ɛno nso we must look at it. Na afei yɛ prison sentence ne nneɛma no nso nyinaa ɛyɛ bullshit. Yɛkyi nipa no a na yɛ sentence no, ɔdi sika, yɛ sentence no na yɛde no akɔ akɔto prison na yɛ send the state funds ɛɛfidi no after prisoners wɔn hwɛ no so, prison officers wɔn hwɛ no so, yɛama ne dan, yɛama ne light, yɛama no water at the expense of the nation. Obi ɛyɛ mi ɛyi na yɛde no kɔ prison a, ɛbɛ ɔyɛ sɛ ɔmo graduate no na sese a ɛyi Accra first ahyehyɛ gutter mu ma nsuo ehyiri fa wɔn mu yi, prisoners can be made to work, to do sanitation work. Momfa wɔn nkɔ communities no na wɔn nkɔ te gutter no mu, momfa wɔn nkɔ na wɔn nege trenches a nsuo no bɛfa mu. Na wei nyinaa ɛrekɔ so Ghana na yɛ system na yɛ so lax sɛ it appears sɛ yɛnhu nea yɛyɛ, yɛnhu the sense of direction. Areas yɛbɛtumi employ wɔn ama wɔn ayɛ productive to the country no, yɛgya wɔn saa na wɔn nso depending on the country's limited resources. Prisoners, for example, in fact, me di ho yaw paa. The way they organize the prison services no, ɛyɛ something that we have to look at. Na yɛyɛ wei no nyinaa, ɛbɛboa ama Ghana atumi afa ne ntoma pɛɛpɛra. Okay, Prof, finally, before a me no ɛbɛwie, mimisa wei sɛ in your view, future public financial management league table no, ɛsɛ sɛ yɛde value for money ɛne service delivery ɛka ho and not just legal compliance nko a anaa? Oh, I think it's a combination. I was saying, can you boom, yɛn yɛn focus on one side. Yɛhwɛ service delivery. Yɛhwɛ the timelines a nipa no de yɛ adwuma no. Yɛhwɛ the ability of performance. Yɛ ne nyinaa ka ho bi. Yɛhwɛ ne nyinaa na yɛ focus on one aspect a, ɛno ɛmmoa yɛn. We should look at the financial management with different dimensions. Nti saa dimensions no nyinaa, ɛwɔ sɛ yɛhwɛ how fast the work was executed, how much was expended, ɛyɛ dɛn, sɛn kwan bɛn so na ɔmo fa so a ɔmo yɛ adwuma no. Ne nyinaa ɛwɔ sɛ yɛnya assessment method a yɛbɛtumi ahwɛ na yɛgrade ɛyi no a, yɛgrade district no next time a, na nkɔyɛ one sided sɛ wi a yɛahwɛ income generated ɛno nko ara na yɛde yɛ, anaasɛ yɛahwɛ sɛ project completed over a certain given period ɛna yɛde yɛ, anaasɛ ebi a efficiency in terms of sɛ corruption ni hɔ, wɔn anse misuse sika no ankɔ individuals bɔtɔm. Ɛno nti it must be a holistic approach. Ɛwɔ sɛ ɛhwɛ different dimensions of financial management. Ɛno na ɛbɛboa yɛn. Right. Prof, wei deɛ na nka me sɛ wokɔ, but in 60 seconds, the Bono East Region a yɛkre aban create no nansa yi a atwa mu yi, aban introduce the idea of decentralization of government institutions no. Nti wobɛhwɛ ana education wɔ ha, wobɛhwɛ ana agric wɔ ha, wobɛhwɛ ana other department no, yɛato apete ɛyɛ district na ɛform region no nyinaa emu. There is a conversation sɛ saa idea no, it was politically motivated. But administratively no, ɛnyɛ a good, ɛnyɛ prudent decision. From where you sit, wo nso w'adwen wɔ ho ɛyɛ deɛ wɛn? Meda ase. Ɛyɛ nso so ɛyɛ hazard paa aban no create, especially for Bono East a wɔn disperse facilities instead of concentrating the facilities at the headquarters no. Wobɛhwɛ, yɛse Ministry of Agric, yɛde no kɔ ɛyi Atebubu. Ministry of Education, Regional Education Office yɛde, anaasɛ District Education Office yɛde aba Nkoransa, yɛde another facility kɔ Techiman. People, sɛ ɛyɛ concentrated a, sɛ obi ɛyɛ activity bi a, from one ministry to the other no, sɛ ɛwɔ one place a, obetumi de one day a solve problem nyinaa. Na sɛ ɛkɔba sɛ yɛyɛ ne disperse sɛnea yɛayɛ no in the case of ɛyi ɛɛ Bono East no a, ɛma administrative cost no kɔ soro. Administering the region no ɛyɛ very very expensive. Coordination ɛnni hɔ, coordination is lacking. Ebi a meekɔ Ministry of Agric akɔ akɔyɛ adwuma bi, meekɔgye information bi, gye sɛ menante akɔ Atebubu. Ebi a meduru Ministry of Agric hɔ no a wɔ Atebubu no, na mehia another information bi koraa from the Ministry of Education, agye sɛ meba Nkoransa. From na traveling from Atebubu to Nkoransa is not easy in terms of time, in terms of money and inconvenience. Nti no amoa yɛn. Sɛ nka ɛyɛ no na nka wɔn de facilities no nyinaa ba a, bi a between Nkoransa ne Techiman a, anka accessibility is easy for Kintampo, for Jema, for Nkoransa North, Nkoransa South, Techiman. Only Sene ne Pru nko ara na nka ɛbɛyɛ outlying states anaasɛ outliers. Enti sɛ wɔn kora travel aba, organizing meetings, organizing conferences and all that no, will be much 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 easier and less costly. But they say sɛnea ɛteɛ no deɛ, I don't know how the regional minister is able to cope with the situation. The meeting bi koraa na ɔpɛ sɛ ɔfrɛ with the ministries no a, gye sɛ ɔfrɛ Atebubu na wɔn nante ara bi koraa about half the day na ɔde twan kwan aba. Abira sɛ nka wɔn yɛ concentrated in one area, you just take the phone and within 30 minutes you get your people organized. Na district no nso, to be able to run it effectively and efficiently no, there should be coordination, coordination. There should be meetings, meetings. It also involves time. If the travel cost is so high and inconvenience here, wofrɛ meeting no koraa, health no, they will not come. Sompa FM. Because of also the travel distance a wɔde bɛba, travel time, the cost. Abira sɛ nka wɔn nyinaa yɛ concentrated nso a, anka within a matter of few minutes, hours, you call a meeting of all the heads of department, all the ministerial, yeah, we hear wɔn nyinaa, and then the day's work is done. So it is not going to be an advantage for Bono East Region. It is a big, big, big disadvantage. And as yeah, call round, call along, no, as the, it's a new region. As you go on, no, maybe it's a new areas and as a new organizations are ɛbɛba no a yɛnya put in place no. Ɛwɔ sɛ make plans ne nyinaa bɛyɛ concentrated near Techiman, between Techiman and Nkoransa. So that at least the nearby districts will not need to waste time and effort traveling long distances, risking their lives to attend meetings and conferences. Right. Prof, anɔpɛ, Nyame nhyira wo papaapa ne wo nimdeɛ a wode aboa yɛ nkɔmmɔdie. Nso me dam ase bebree. Yeah. Abusuafoɔ, ɛne a wote yei ɛyɛ yɛwura Professor Nsia Gyaban. Mmerɛ bi atwam na ɔyɛ rector ɛwɔ ɛyɛ Sunyani Poly. Ɔsan bɛdii dwuma ɛwɔ ɛyɛ Angutech, Anglican University of Technology ɛwɔ Nkoransa, na yɛne no kɔdi nkɔmmɔ. PFM no yɛgyina adwenkyerɛ na the region a department na yɛ disperse yɛ wɔ region mu no, or agree with mayor sɛ sɛdeɛ yɛto pete saa no, ɛmmoa ɛbɔ ka ɛna. Ɛdi nkɔmmɔ ahodoɔ bebree. Enti yɛn nyinaa yɛnhwɛ na yɛnhwɛ nea ɛbɛfiri mu aba. Yɛgu so a yɛrebɔ nkɔmmɔdie, nkɔmmɔ kɔ yɛn anim. Adeɛ akyeɛ biara, adekyeɛ biara, ɛne mu asɛm na ɛnam. Mepakyɛw bebree, Tagore Herbal Mixture ne ne capsules, ɛyɛ mmarima aduro. Ɔbarima biara a w'ahoɔden kɔ fam, w'aduro nie. Sɛ infection ba w'akwan mu a, w'adaworoma, eh, wohia Tagore Herbal Mixture ne ne capsules. Ɛnyɛ nna pharmacy, drugstore, herbal shops nyinaa mu. 0243228296 na wafrɛ wɔn. Alright. Ɛɛ, yɛ, ɛyɛ ade a yɛne ɛyɛ ɛɛ Major Derrick Oduro, Honourable, ɛka ne din ho ɛreba abɛtwe nkɔmmɔ. Ɛɛ, ne nyinaa fa Yɛwura ɛɛ Miracles Aboagye sɛdeɛ ɛɛ n'ano ne ho nsɛm si sɔreyɛ ɛwɔ ɔman yi mu no. Ɛɛ, yɛregye ɔno nso n'adwenkyerɛ ɛwɔ ha ɛnom. Ɛnɛ anɔpa yi eh, Honourable Major Derrick Oduro mpakyɛw me wura, good morning. Ah, good morning, me nua. Na anɔpa yi anidie mu a w'apom te sɛn? Onyame adom, me ho yɛ paa. Yoo. Ɔpanin, yɛ, yɛda ase bebree sɛ anɔpa yi nso yɛabɔ wo pono mu na wagye pene wo ne yɛn redi nkɔmmɔ. Eh, wei deɛ yɛ tiawa, adeɛ akye, yɛdwen ɔman Ghana ho, ɛnnora Adeɛ bɛkye nnora dwoɔ yi na Yoko kyee Owura Miracles Aboagye. Kye no a wɔn kyee no no, NPP foɔ bɛkasae sɛ yɛnnim baabi a yɛde no kɔ, ɛɛ kwan a wɔfaa so kyee no n'ani nnye ho, wɔn ani nnye ho ne nneɛma bebree. Yɛpɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ na yɛgye w'adwenkyerɛ from a security perspective. Wohwɛ mu a, ɛɛ kwan a yɛfaa so kyee Yewura Miracles yi, ɛyɛ ne kwan so ara no no anaasɛ na ebia yɛbɛtumi ahyɛ da invite no na anka waba? Yoo me nua meda ase ɛbɛkyerɛ atiefoɔ nyinaa. Wiɛ. Yɛwɔ mmara wɔ ɔman mu. Ɛna ɔman yi nso no nyɛ sogyafoɔ na ɛdi yɛ so. Nokorɛ. Yɛwɔ democracy. Mmam ka bi. Na sɛdeɛ ɛteteɛ no, Nnansa yi, deɛ ɛrekɔ soɔ no, yɛ a na ase tom yie paa. Ase sɛ yɛwɔ military regime. Me deɛ sɛ madi sogya pɛn. Nti ne yɛnim kwan a military regime yɛfa so a yɛkɔkyekye nkurɔfoɔ. Na saa na asɛ asan aba. But yɛwɔ civilian rule. Nti na ɛnsɛ sɛ ɛba no saa. Kwan a yɛfa so a yɛkyekye Miracle Aboagye nko ara na mmom Amanyɔfoɔ, NPP amanyɔfoɔ, sɛdeɛ aban yi baa so wɔkyekye nkorɔfoɔ, nnipa aka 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 aka, ayɛ te sɛ deɛ asɛ yɛwɔ government but yɛnni citizens. Yɛwɔ government yɛnni citizens. Na aban anaasɛ ɛɛ obi a obu wɔn yi, wo wɔ wɔ amammuo no wɔ citizens anaasɛ nnipa no a ɛhyɛ w'ase no mu. Na sɛ wo deɛ wonni aban mu wɔ na woyɛ ɛyi ɛɛ ɛɛ a different political party bi a. Right. Na wo wonka aban no ho nti wo citizens na woyɛ no na kyerɛ sɛ yɛmfa wo buo ne anidie mma citizens no. Wɔn ɛfa ahodie yɛmfa mma wɔn. Amerika Amerika aboagye a yɛkɔkyee no no. Ɛfiri sɛ anka ɔyɛ aban mu panin paa, wɔn na ɔyɛ spokesperson for the flag bearer of NPP. Nyɛ saa na ɛsɛ ɛtiriti no. Okay. Sɛdeɛ amanfoɔ nyinaa read meanings into sɛdeɛ ɛsi kyii no, so wɔyɛ so vocal. Oh, wɔsan sɛ wɔyɛ ayi uh, flag bearer, wɔn na ɛbɛpere president no uh, 2028 nti no, ɛwɔ sɛ kwan biara yɛsɛ yɛde no fa soɔ egu n'anim aseɛ, egu ne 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 bɔs anim aseɛ no, ɛna ɛwɔ sɛ yɛfa soɔ. Anyɛ saa a, anka wo se wayɛ bɔne. Why don't you invite him? Adɛn na kakra bi a yɛakye no, yɛakye no ne yɛde handcuff agu ne nsa, ne yɛde no ato ato kaa bi, apolisifoɔ kaa bi a wɔde aba nansa sɛ Black Maria, ne yɛde no atom. Na afei yɛwie a, media mu ne yɛakasa agu n'anim ase pɔtɔɔ ne yɛbua no fɔ ansa na yɛakɔhwehwɛ n'asɛm koraa mpo. Yɛn charging no ɛnfa no nkɔ court ɛnkɔ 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 bua no fɔ nso ne yɛ bua ne fɔ. Deɛ ɛkɔ so no na baako nso a ɛyɛ yizi paa asefem paa ne sɛ wɔn kyew wie a ɛde wahyɛ hɔ aa na ɛbɛduru sɛ deɛ constitution no ɛmma kwan sɛ wode to 48 hours no ɛduru hɔ a ne yɛaka kyerɛ sɛ Bail condition a ɛsɛ ɔde ba, sika bɔten a ɛsɛ wo yɛtwa ato wo tiri so, plus other sureties bi a ɛsɛ wo provide yɛ, adan no ne agyapadeɛ bi a ɛsɛ wo provide yɛ no. Na wotwe mu tan, wobɛdɛm bɛyɛ nnansa anaa nnanan, woanhwɛ ne yie koraa na aboro nnawɔtwe, ɛfiri sɛ wonsusu nkyɛ kwan bɛn na afa so a wobɛyɛ saa yi no. Bi koraa woka wie a, it should be within jurisdiction. Na yɛ sɛ wɔ wo mpɔtam ha yi ara, nti sɛ yɛakye wo wɔ Nkran a, ɛnyɛ Kumase deɛ na wɔhwehwɛ, ɛnyɛ Takoradi agyapadeɛ na wɔhwehwɛ, na mmom deɛ ɛwɔ area hɔ no ara no. Wei no nyinaa yɛ situation bi a yɛ a na ɛnyɛ papa ɛma yɛhu sɛ ɛyɛ political persecution a yɛde ɛtaataa intimidate ɛyi ɛyi opponent. Nti ɛnyɛ adeɛ a ɛsɛ ɛfata. Ɛno nti na yɛ a na ɛba no saa no a na political parties no asɔre agyina sɛ ba wɔn mma asɔre agyina sɛ yɛmpene na wɔn ba abɛtie sɛ nka wɔyɛ bɔne na sɛ ɛɛ aban afrɛ wo anaa ɛyi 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 ɛɛ yoko police ɛna national security afrɛ wo a, kyɛ sɛ wɔyɛ bɔne, wokɔ yɛbusa wo na yi w'ano wie a, ɛho nhia sɛ nnipa bɛkɔ akɔbɔ dɔmpem, na mmom sɛdeɛ akɔyɛ sɛ yɛwɔ aban na mmom yɛnni citizens. Sɛ citizens no ansɔre annyina ankasa a, na yɛ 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 yɛsisi ne ne nkorɔfoɔ. Ɛno nti na nansa yi yɛtumi hunu no saa no, me nua. Meda ase, ɔpanin. Ɔpanin, woka asɛm bi, wo se ɛsiane sɛ Miracles ɔyɛ obi a ɔkasa ma ɛyɛ NPP flag bearer nti no, nka ebi koraa a ɔno ne deɛ no, kwan a yɛfaa so kye no, nka ɛsɛ yɛfa kwan foforɔ so. Ɛɛ, obi nso bɛka sɛ Ɛba no saa deɛ a, na ayɛ sɛ amanyɔfoɔ deɛ, sɛ meyɛ amanyɔni deɛ a, me treatment nko. Enti yɛn treat yɛn nyinaa the same way a wɔn bɛ treat no. Ɛɛ obi ka saa a, wobɛyi n'ano sɛn? Ah, mɛyi ano sɛ nsateaa nyinaa nyɛ pɛ. Obiara wɔ dibrɛ. Sɛdeɛ yɛbɛ regard doctor, obi a ɔgye nnipa nkwa, ɛnte sɛ obi a yɛbɛ regard sɛ ebia ordinary ɛyi ɛyi citizen sɛ Labourer bi nam hɔ. Wohu sɛ dɔkta ba a na wasɔre na wapagya wo mu. O dɔkta, akɔ aba. Wohu sɛ lɔya bi rekɔ a, wosɔre na wode obuo ne anidie de ama no. But wohu sɛ ordinary citizen bi anaasɛ otwam kɔ, aweɛ koraa wonkyia no. Nti nsateɛ nyinaa nyɛ pɛ. Obiara wɔ diberɛ. Wo wote hɔ yi, menyɛ sure sɛ wowɔ bodyguard. Pa parliamentarian wɔ bodyguard. Minister wɔ bodyguard. Aban mu mpanimfoɔ bebree wɔ bodyguards. Wo nso wonni bi. Wɔn ho hia hia. Wɔn adwuma no a wɔyɛ no hia hia sɛ yɛma wɔn different treatment no wɔ hɔ. Wonka sɛ wo ne Asantehene pɛ. Wontumi ka sɛ wo ne Techimanhene pɛ. Wontumi ka sɛ wo ne Nkoansa manhene pɛ. Dabi, wɔn na edi yɛ so. Wɔn wɔ ɛyi ɛyi ɛɛ bea bi a ɛsɛ sɛ yɛde respect ɛma wɔn because of wɔn dibrɛ nti no. Yɛn nyinaa yɛ citizens but ɔmanpanin yɛde obuo ne ayi ma no wɔ ɔbaa ne asɔre because ɔyɛ number one person in the the ayi nti yɛn nyinaa yɛ nyɛ pɛ da obi a ɔka sɛ oyɛ nyinaa yɛ pɛ sɛ oh adeɛ na yɛ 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 ma obi nko mmara no ɛna wɔ sɛ yɛde yɛ adwuma na mmara no yɛ ne yɛ bu mmara no so yɛ bɛpɛ sɛ mekyerɛ no right sɛ oyi invite obi just ordinary invitation na wɔ invite no. Sɛ obi a ɔwɔ ayi a, ɛsɛ sɛ wakɔ kɔhwɛ sɛ ɛɛ obi a ɔkasa ma ɔmampanin wɔ aban mu na wokɔ akɔkye wokɔ akɔyɛ a wosɛ makɔ akɔkye no. Wɔbra ordinary invitation koraa bɛtumi de abrabra bɛyi nsɛm bi anom yɛhwɛ. Ɛfɛ wode obuo ne anidie ama the boss anaasɛ ɔmampanin no. Ɛnyɛ sɛ wosoma no a woyi ɔmampanin firi hɔ a the next person ne the flag bearer of the political party. Ɛsɛ ɛdi obuo ne anidie ɛde ma no because the the next time ɔbɛtumi abɛyɛ ɔmampanin. Nti sɛ yɛde yɛtoto nneɛma adi agye mu ne ade saa no a, yɛ a na ɛba a na obi sɛ ah sɛ na ayɛ ɛtum sɛ sɛ meyɛ bi de tua wo ka ɛna ɛma Ghana yɛamammuo no yɛ democracy no ɛnwie pɛyɛ no me nua. Yo, nti ɔpanin, ɛndeɛ na kwan bɛn na yɛbɛfa so a eh, yɛ security agencies no wɔn bɛ conduct ɛyɛ sensitive arrest a yɛnkɔhunu no sɛ yɛde state power ɛ embarrasse anaa yɛde intimidate the opposition figures. Me nua, ɛno ara na waka no, intimidation, intimidation. Sɛ woyɛ w'adwuma yie ne kwan so professional eh, adwuma na woyɛ deɛ a, nobody will call it intimidation. Ataataa, hunahuna, ɛnyɛ. But me nua, yɛhia wo. Ebi koraa telephone so na wafrɛ no. Yɛhia wo wɔ police station, yɛhia wo wɔ EOCO, yɛhia wo wɔ national security. Ɛno ɛfɛ. Na nyɛ sɛ ɔkɔ akɔkye no de ɛha nkɔfo agu ne nsa. Ebi koraa mode mo nsa akeka no. Na bɛyɛ na mogya ɛpram no. Ɛde yɛ nko ara. Ɔde kwan yɛ obi pɛ sɛ wɔ satisfy ne boss aban. Enti na wɔ sɛ wɔyɛ me ehu sɛ sɛn na aban pɛ sɛ yɛnyɛ no, yɛngu n'anim ase, yɛtetee no, yɛhunahuna no. Na sɛ woyɛ adwuma obi ayɛ bɔne na wayi invite no, obi adi sika, obi ayɛ criminal activity bi na wafrɛ no a, bɔkɔɔ ɔkɔ na wadi constitution no so. Wɔpɛ sɛ ɔde lɔya ba a, wɔma no kwan na ɔmfa ne lɔya mmra. Sɛ wɔmfa lɔya mma no ɔno ara bɛka n'asɛm a, ɔno ara na wakɔyɛ yi. Wobɛtumi aka kyerɛ no sɛ wo wowɔ ho kwan sɛ wode wo lɔya ba. Ba wei de koraa ne yɛmma wo ho kwan ne akɔ ne akɔkɔ charge wo. Yɛse twerɛ statement. Woanyɛ yi a yɛmma wo bail. Bail condition a yɛde bɛma woɔ no na kyɛn ɛyi charge no a proposed ɛyi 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 charge no a yɛde bɛma woɔ no na kyɛn saa. Yɛse fa surety agyapadeɛ ne ɛyi ɛsɛ sɛ ɛyi ɛbɛsi so. Wobɛda mu ara kyɛ ansa na ebia woanya saa ade no de akɔ. Anyɛ saa a yɛmma wo fa ahodie. But obiara Ghanani biara yɛn mfa no nkɔɔ kɔɔto nkɔdii n'asɛm mmu anfɔ no, wowɔ wo fa ahodie me nua. Nti na kyerɛ sɛ from baabi a wo gyina no wohu sɛ eh, security agencies no ɛɛuse bail no as punishment ɛde tia wɔn a yɛkyere wɔn. Absolutely, absolutely, ɛyɛ turodoo sɛ first no nyɛ saa na ɛteɛ. First no yɛtumi ma wo hɔ owura yɛacharge wo sei anaa yɛayɛ fii sɛ sei yɛhwɛ asɛm mu kɔ every week biara bra yɛama wo bail kɔ police inquiry bail yɛtumi de ma. So ofi sɛ ɛboro so a na wode kɔ court na court ama no ɛyi bail na afei court nsɛm na ɛwɔ. So ho. Ɛka sɛ fa obi ɛbɛdi surety anaasɛ obi ɛbɛgyina mu na ɔnka ma wo a yɛhwɛ nipa ne titiriw adwuma a wɔyɛ ne dibrɛ ɛno koraa yɛhwɛ ho. Ɛnte sɛ condition no yɛde sika bɔtene bɛkee bɛto so na wowɔ hɔ na sɛ yɛse Asantehene asena so yɛma me bail wɔ bi ne de hyɛ bi ɛwɔ ɛyi court anaasɛ police station a wosi matwa ɛyi sika bɔtene bi kakraka bi sei sɛ yɛmfa nto ne tiri so na yɛnyɛ ɛnyɛ ɛyi respect. Nipa no a wɔbɛ bail no no yɛhwɛ n'asetena mu, yɛhwɛ ne dibrɛ, yɛde ɛyi no ama no. Na sɛ wode ɛɛ term biara no wode sika anaasɛ ɛɛ criminal act no a wɔyɛɛ no sika no ɛda soɔ no de yɛ a, ahwɛ yie a bɛka sɛ Ghana nyinaa no wɔnkɔfa Ghana agyapadeɛ nyinaa mfa mmra. Na obi a ammu Ghana yie na sɛ ɛdrom kɔ a ayi security foɔ kye no. Woammu Ghana yie na sɛ wo ɛsɛ authority bra because ebi di w'asɛm a ɛna Ghana nyinaa na wokɔfa ɛde akɔsi awowa. Nti ɛsɛ yɛhwɛ sɛbe yɛde nsusuiɛ bi to ho yɛhu sɛ ade no ayɛ no ɛnyɛ boapayɛ sɛ nnipa na ade no to mu. Na sɛ me Me, ɛna aka sɛ, Memfa yi mmra, mɛka akyerɛ obiara sɛ, Mommra, mo nyinaa, obiara nkɔte ntena. Time biara mpɛ sɛ ɔmene me kɔ kɔɔto akɔdi m'asɛm no, ha na ɔde me bɛto ama me nna hɔ. Because me mada nwuram pɛn. Afe na meda nwuram na meko ntɔkwa. Ɛtiri amena ne ɛda mu, ɛnyɛ dan ne ɛda mu. Nti baabi a ade bɛhyɛ biara me, ɛnyɛ me ya. Aseɛ nnipa nyinaa na ɛte saa. Nti me wode no kɔ no sɛ kae sɛ, oh ma me bail, bail condition ni, mese mennya. Let me be there. Let me be there. Ɛyɛ dɛ yɛ abɔnsam nsa bɛgye ne. Wontumi mfa me ntomu ara bɛka yɛ sɛ afei deɛ na wo pere sɛ obi nkora mmɛgyina hɔ na yɛnka yɛka sɛ yɛma no nkɔ because ɛbɛyɛ nhwɛsoɔ daakye biara. Right. Na nipa no a woyɛ no saa no ɛbɛduru mmerɛ bi na wɔn nso abɛgya tumi bi a wɔn nso bɛhwɛ sɛ sɛn na ade yɛ meɛ na me nso mede bɛyɛ obi. Nti yɛyɛ biribi a yɛ a yɛnsusu na yɛnhwɛ. Yɛnkari no yie ansa na yɛayɛ me nua. Yo, ɔpanin nea me ne wo de wie enti sesei no wo se kane na ɛnte saa na bail no emu go but sesei deɛ ayɛ sɛ emu ayere ɛɛ ɛyɛ deɛn na asie ɛɛ obi na ne bo afu obi na ayɛ sɛ manya tumi nti mede bɛhunahuna wo anaasɛ. Ɛyɛ yeyaw na abɛhyɛ nnipa bi mu sɛ mmerɛ bi sei ne sei nti sɛ nnɛ manya wo a, me nso mɛmia wo. Ɛdeɛn na aba? Me nua, yɛbisaa Yesu question no, Yesu kaa sɛ, Yiw, woaka. Ɛkyerɛ sɛ nsɛm a wokae nyinaa no, ɛno nti na ama nneɛma no aba saa. Obi se, mɛ intimidate wo, mɛhunahuna wo, mɛkaakaa wo because wonnim afa amanyɔsɛm. Yɛde ordinary ayi person agya sɛ bɔne a obi ayɛ ɛɛ sɛdeɛ buroni ka ordinary deɛ a nka wei obiara nwene ayi saa. But wonim sɛ nipa no wɔyɛ nipa titiriw. Ɛno nti no wɔyɛ ɛɛ political opponent nti no kwan a mɛfa so a mɛtaataa woɔ mɛhunahuna woɔ no na yɛanhwɛ no yie a na ɛkɔ so saa bɛduru mpɛmpɛnsoɔ bi no na wo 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 woyɛ a ɛnyɛ yie. Ɛsɛ sɛ yɛaka abɛn bi a ɔbɛ bi a ɔsɛ wei wadi sika, wei wayɛ sei, wei sika dodoɔ a wadi ani, wei nso ba ne ade a wɔso saa sɛ wɔdi sika, corruption ne ade. Wohu sɛ wowɔ yɛyɛ ɔman yi ɛna wode no kɔ sum. Right. Ahwɛ yie a powers bi bɛba ka yɛ sɛ ebi bɛnka bi amammuo no. Amenka sɛ ebi Ghanafoɔ concerned citizens bɛtumi asɔ sɛ yɛde ayi ama no so ahyɛ political parties nsam a na wɔn di sika. Obiara ba a wɔbu obiara charge. Wɔn bɛka kɔsi sɛ wɔbɛfiri so. Na wei nso aba na wɔbɛbɔ wei charge saa. Eti ɔbaa no firi Kwasi Broni pɛn so. Na kyerɛ sɛ obiara nni hɔ a waba a wabu ɔman no yie. Enti na kyerɛ sɛ democracy no ɛnyɛ adwuma. Saa na mehu no. Mekyerɛ time biara sɛ yɛnhwɛ yie. Na da bi a ɛba a asɛm keteketekete ne yɛ hollow no ayɛ no kɛse paa. Obi adi one cedi yɛse wadi 1 million. Enti ɔman yi yɛwɔ saa sika no ara na yɛntumi mfa nyɛ adwuma papa. Nti saa na wei ba na wei abɛyɛ wei, wei ba na wei abɛyɛ wei, wei ba na wei abɛyɛ the same ayi no deɛ a, na ayɛ sɛ ɛfata sɛ yɛma ayi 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 political party bi ebedi ɔman yi so. Ɛnyɛ yɛnhwɛ sɛ sa deɛ ɛnyɛ nɔkorɛ na ɛnyɛ nɔkorɛ. Deɛ ɛyɛ nɔkorɛ deɛ yɛmfa nto hɔ ne ɛma ɛma no yɛmfa nyɛ adwuma. Na sɛ ɛbɛbɔ yɛ srɛ mu a deɛ ɛno deɛ wɔbɛhwehwɛ mu a na fa ɛyɛ nyɛ nɔkorɛ asɛm a yɛka no koraa no. Afei yɛsi yɛgya no. Oh, wɔnkɔ ne wɔnkɔfa ne ho ni. Na waka nsɛm agu n'anim ase. Waka nsɛm ama Ghanafoɔ, concerned citizens of this nation, ɛhunu sɛ ɔman yi aporɔ atete amanyɔfoɔ ba a na wɔn bɛdi sika akɔ. Wei ba na wadi na ɔkɔ. Yɛhwɛ a yɛnya yɛnya no hwee na ɔkɔ. Nso ɛsiane sɛ ɛnyɛ nɔkorɛ nti no ɛna yɛgyae nipa korɔ no anaasɛ ɛte saa. Nti yɛhwɛ ne yie na yɛnto yɛn bo ase na yɛma nɔkorɛ no ɛnyɛ adwuma. Na Ghana ɛyɛ yɛn nyinaa yɛ dea, ɛnyɛ nipa baako pɛ anaa political party baako dea, me nua. Ɔpanin, anɔpa yi Nyame nhyira wo ɛne nkɔmmɔ a wo ne yɛ Nyame adi. nhyira wo so. Amen. Abusuafoɔ, ɛne a ɔte yei ɛyɛ Major Retired Derrick Oduro. Mmerɛ bi atwam na ɔyɛ Deputy Defence Minister. Ɔno na yɛkɔgye n'adwenkyerɛ wɔ nkɔmmɔ yi ho. Adeɛ akyeɛ bi adwumadie nie. Ɛha yɛ Sompa 106.1 FM. Executive producer ɛyɛ Ɔdodoɔ Adamfo Nana Kwame Owusu. Ɔda so a wɔ ha, watena ase. Ɛnkyɛ badwafoɔ no yɛ yɛ a yɛne wɔn si nkonnwa no, wɔn bɛtena ase. Yɛbɛtoa nkɔmmɔ yi so na yɛabɔɔbɔ mu de akɔ yɛn anim. Good Life Herbal Mixture, aborɔfo abibiduro. Wɔn kaakaa wo sɛ baabi biara wɔ biara, abusuafoɔ, ma ho nyɛ ha, tu mmirika na bra, na afei yɛ bɛ bɛyɛ wo ho aduro. Aduro yi, ano ɛnam, ɛyi pressure ne diabetes firi hɔ, burning sensation bɛkɔ, ɛyɛ anti-aging. Wonyini no, na honam no da so yɛ fresh da biara, na wokɔ w'anim nko ara. Enti no, yɛnhyɛ ɛno nso sɛ ɛbɛyɛ a biribiara ɛbɛtumi akɔ ama biribiara ayɛ kamakama de ama yɛn. Wada Roma, wopɛ bi atɔ a, pharmacy, herbal ne chemical shop biara mu, 0243 561 297 na wo ne wɔn atu mpɔn. Wada Roma, wo nyamesom akwantuo bɛgyina pɛyɛ a, wohia nimdeɛ. Nimdeɛ no bɛwie pɛyɛ a, ɛɛ sɛ wokɔgye nteteɛ. Nteteɛ no nyinaa, yɛkɔ World for Christ Theological College. Saa adesuabea yi, yɛkɔ no ɛyɛ Efiada 3:30 kɔpem 6:00, Memeneda anɔpa 9:00 kɔpem anwummere 5:00, Jaaku Community Day Senior High School, yɛne Melcom di animhwɛ. Wowie a wobɛnya abɔdin krataa ahodoɔ pii. Frɛ number wei 0246 979 428. Wo ne yɛn ntu anammɔn a, ɛbɛtumi aba. Ok, ɛberɛ aso, abadwafoɔ no retena ase na yɛde nkɔmmɔdie no yɛde aba wɔ ha nom. Na dwumadie no ɛyɛ live wɔ Facebook, nti no kɔgya w'adwenkyerɛ wɔ hɔ na afei biribiara ɛnyɛ kama kama kama. Na ɔdodoɔ adamfo wɔ ha nom, mengye ne ntɛho ne nteho tɛw na abadwafoɔ no ntena ase wɔ ha na afei biribiara ɛnyɛ kama ɛmfa mma yɛn. Eh, ɔdodoɔ, good morning. Ah, good morning. Ah, ayi, ɔwɔ ahene. Afom te sɛn? Mabɛbɔ sɛ, na mo ɔwɔ ahene na ɔwɔ ahema deɛ mo ni bi wɔ. Ɛna mo sɛ ɔwɔ ahene no, ɔno nso bɛtumi awɔ ahema no nyinaa fra. Ayene, ayene. Nti, nti ɛno ano, nyame adom, yɛn ho yɛ paa. Yoo. Sɛ ɔso deɛ mu yɛ deɛ. Nyame adom, nyame adom. Adakyi sɛ ya. Sure. Na ɛyɛ. Ɛyɛ ɔsom. Ɛyɛ ɔsom. Yɛdi nkɔmmɔ de atu yɛ man mpɔn. Saa, saa, Right. saa, saa, saa. Wadaroma, ma yɛntie wɔ anɔpa yi Meda ase, kakra meda ansa ase. na abadwafoɔ asom. Ɔmo koraa aba mpo nti ɛyɛ deɛ. Aane. Ɛɛ, ɛɛ, Yɛ mo, yɛ, wo, yɛ nan ma wɔn anaa? Yɛ nan ma wɔn ano. Meda Before, ase. before that no, ma me, ma me congratulate me ankasa me, me bra panin. Right. Ata Aka. Right. Senior, in fact, Techiman North. Wayɛ adwuma communication officer. Sure. Ya ɔmo ato aba ama no kama kama paa nyame nhyira no. Ɛnɛ ɔno nso ɔne ne nua ayi Sampene. Sampene ayi. Ɔmo nso nɛba ɔno nso Techiman North wa o. NDC. NDC. Ɔno nso communication officer ya ɔno nso ɔhwɛ sɛ ɔno nso betumi aba. Indeed ɔyɛ adwuma Sampene yɛne ne start adwuma yɛ ba yi. Okay. O wɔne yɛwura Taka deɛ. Right. In fact ɔmo nya ahɔhoɔ fie ha. Ɔmo nya ahɔhoɔ fie ha. In fact ɔmo aso yɛ mu papapapapapa. Right. Tɛm bi ɛbɛfrɛ ɔmo no tum sɛ ɔmo yɛ adwuma na ɔmo so ɔmo party nti ɛyɛ kama. Na quick on ayi na ɛbaayɛ no. Deɛ wɔ hia. Saa PFMT no. Very good saa report na ɛbaayɛ no. In fact very nice. But Bunu East no na ayɛ sɛ baabi baabi no ɔmo ahoɔden no na baabi ɔmo deda deda no ano ano ɛden dodo. Right. Because baabi te sɛ Techiman South na ɔmo da is it eight? Na 2024 na ɔmo yɛ 11. 11. Ɛna 2025 ɔmo aba 8. 8. Ayi O mpakyɛ o ɛyɛ 8 no. Okay, once a wɔn move from 11 aba 8 no, yɛbɛka sɛ improvement aba. But wohwɛ the capacity of ɛyɛ Techiman Man South South Municipal Assembly a, nka ɛwɔ sɛ yɛn hunu no koraa nka first Nka 5. first deɛ. Ɛwɔ sɛ nka ɛba hɔ nom bi. Because yɛ region mu nyinaa sɛ Ayi ɔpɛ ne. baabi a sika paa ɛwɔ deɛ a. Me I don't think sɛ I don't think sɛ baabi yes baabi ɛni hɔ. Ayi ne. Because baabi ɛwɔ. Ɛna ɛhɔ na akrakyefoɔ no nyinaa so gu. Akrakyefoɔ no so nyinaa Ɛhɔ na wɔn gu. Ɛna woka the largest market yɛ even ɛwɔ ne yɛ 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 region yi mu a Ghana ha koraa even even in West Africa. Ne nyinaa yɛ Techiman. Ne nyinaa yɛ Techiman yɛ ya. Nti wɔn no deɛ baabi wɔn da no deɛ Baabi wɔn da no questions deɛ wɔ in ho. fact it's question mark. Yɛ sɛ mɛjɔ mɛyɔ I think say within this week and next week. Ɛsɛ yɛ de no bɛ tɛnɛ fie ha na ɔbuebue nneɛma no so Ɛwɔ yie sɛ wɔn because yɛ adwuma. baabi wɔn da no deɛ me for me ɛnyɛ Nkranta North koraa hwɛ. Na hwɛ Techiman North. Ayi How many difference no? First ne Yɛ I di. think ma ma sister mɛtumi project ama me wada Roma na yɛnhwɛ sɛdeɛ ɛteɛ ɛwɔ Because hɔ no ɛyɛ ɛyɛ na ɛyɛ ɛyɛ yɛnkɔ. very ɛyɛ Okay. kakra. Ayi ne. Ɛhɛn. Because Okay. wohwɛ sɛ mmea me kurom Nkranya South. If Nkranya South wɔn deserve. Okay. If ni yɛ. Say 8 ne. Aye, Kintampo South District. Kintampo South ne. Second. Ayi ne. Kintampo South no so no. Kintampo South ne di first o. Kintampo South. On sɛ 2024 deɛ na ɛwɔ 2025 deɛ no. 2024 Kintampo South di second. Ɛna 2025 no 2025, very waba good. di first. Ɛna ɛsɛ Nkranya South no. Nkranya South no. 2025 wɔn abɛdi third. Wɔn adi third ɛna 2024 na ɛyɛ 8. Very good. Nti Na wɔn kyerɛ no sɛ deɛ ne yɛ. Ɛyɛ. Na ɛna Techiman aha yɛhwɛ Techiman Municipal Assembly no. Techiman Municipal Assembly 2024 na ɛyɛ 11. 11. But 2025 no wɔn aba 8. Ɔn sɛ wohwɛ baabi a sika wɔ paa sofoɔ no na awe no. Baabi a sika wɔ no ɛyɛ fa na ɛyɛ fa. Hwɛ baabi te sɛ Pru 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 East. Pru East District Assembly. Yes. Baabi wɔn da no. Wɔn no 2024 na wɔn da 9. 9. Ɛna wɔn kɔ 11. 2025 wɔn kɔ 11. Ɛno kyerɛ sɛ nneɛma start yɛ sɛ wɔ hɔ. Ɛna Techiman North. District 10. Techiman North deɛ. Ɛna ɔmo no nso 2024 na ɔmo da fourth. Ɛhɛ nti. Nti 2025 ɔmo aba 10. Adi ntia. Adi ntia, that is the question. Adi ntia, because Nkoranza North. Na yɛhwɛ sɛ Nkoranza North. Nkoranza North ɛyɛ 9 2025, ɛna 2024 na ɔda fifth. Nti ɔno nso ate kɔ fam Adi ntia. Four places. Dabi, ɛsɛ sɛ ɔmo kenya ɔmo ho. Ɛsɛ ɔmo kenya ɔmo ho. But Techiman South ne Techiman North no deɛ, ɛnɛ adwuma wei kyɛnɛ sɛ start. Yɛbɛdi ho dwuma. Ɛsɛ yɛ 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 Meda ase. Nti attack ama ba yi deɛ, Meda ɔno ase. ɔmo mo adwuma. Yo. Yɛn na wa congratulate na ma mi. Ma- Ɔbɔ mate adwuma a. paa. Going to election to win no is not easy. Ɛnyɛ easy, ɛyɛ Ɛnyɛ easy nokorɛ. koraa. Ɛnyɛ nokorɛ. Even school election koraa no, Ah, ah, eh. ɛna fam na political party Na election. political party election. Ayi ne, ɛyɛ Ɛnyɛ true. easy. A whole lot, both spiritually, physically, and I think say Nyame hyira no, ɔyɛ adeɛ paa. Congratulations. Waba sɛ ɔyɛ dɛ na ɔnyɛ adwuma na ɛmoa no. Ɛno ne hia. Ɛbɛfa. Meda ase. Okay, ɔdodo adamfo Nana Kwame Owusu na ate ne nka no. At this point no, wa yɛ introduce yɛwura Ata Aka Gabriel senior kora already, NPP communication officer, Techiman North. Ɔno ɛna yɛyi no ɛwɔ hɔ ɛnom. Okay, ɛnyɛ ɔno nko ɛna yɛne no tena ase. Yɛwura Sampene nso atena ase, NDC communication team member. Ɔno nso ɛwɔ Techiman North hɔ ɛnom a yɛni nkɔmmɔ yi ɛmfa ɛmfiri ha. But before then no, Pacho, good morning. Mejɔ ɔso, mi nua. Morning. Na apɔm te sɛn? Nyankopɔn adom, mi ho yɛ paa. Yo, yɛwura Gabriel, anɔpɛ yi yɛma wo tiri nkwa. Meda te sɛ deɛ na yɛreka no, abatoɔ deɛ ketewa bi anim. Ɛnyɛ agorɔ. Nti baabi a moaba abɛduru no, yɛ Nyame nhyira mo ɛwɔ hɔ ɛnom. Sɛ mo nyinaa mofiri Techiman North, nti no deɛ na me ne Kwame bobɔ so sɛsi ɛ mo adwene wɔ ho yɛ dɛn? Saa ranking wei no, ɛkyerɛ sɛ yɛ assemblies no yɛbɔ mmɔden anaa yɛlose? Meka sɛ yɛlose a, yɛ mmɔden mmɔ ɛkɔ fam ɛwɔ hɔ ɛnom. Okay, Owura Sampene, ma menti o quick one on ayi ranking na ɛbaeɛ no. Mo wɔ Techiman North. Techiman North no, 2024 na wɔn da fifth. Sese wɔn aba ninth 2025. In terms of nneɛma a wɔn yɛ na assembly hɔ a mpanimfoɔ hwɛ ho ɛde ɛmark wɔn no, sɛ na wɔn wɔ fifth na wɔn ate kɔ ninth deɛ a, na kyerɛ sɛ yɛbɛka sɛ ebi a wɔn anyɛ nneɛma bebree yie. Maame, ntie wadwenkyerɛ kakra, yɛmfɛ no mprapra kwan mu. Yo, onimuonyamfoɔ wɔ ahene, ma mena waseɛ. Megye wo so. Na afei sɛdeɛ wadi kan aka no, me nua Ataaka, ma mema ne tiri nkwa. Wɔkɔ election awɛ ne deɛ, ɛnyɛ easy saa. Ɛne. Na wɔn a ɛtwa guo dɔɔso wɔ mu paa, nti watumi awɛ ne na nnɛ de so koraa nte. Nti sɛ Nyame adi ne ho afufi paa. De Nyame ase. Na afei ma menkyea me partyfoɔ nso so. Nɔkwasɛm ne sɛ da biara meba ha, meka sɛ megyina obi kɔn ho na ɛhwɛ wiase. Partyfoɔ ne ma me kwan ma meba bɛtena ha sɛ menka biribi nkyerɛ wɔ mu. Mekyea NDC foɔ a ɛwɔ Techiman South and North, yɛ MP Elizabeth Fosu Agyare lawyer, na afei DC Adom ɔne ne mpanyimfoɔ. Mekyea obi biara. Sɛdeɛ wokan quick one ranking ɛba a, wahu sɛ medeɛ adeɛ a bere biara meka ne sɛ wokɔ school mu a, na sɛ yɛbobɔ exams na nsɔhwɛ a yɛbobɔ no, yɛka kyerɛ wo sɛ akwalaa wei, nipa a ɛwɔ class wɔ nyina ɔmoyɛ 20, na akwalaa wei ɛna ɛtɔɔ so 19 anaa 20 a, saa nipa no yɛ na wahwɛ no yie. Because nneɛma hu ni sɛ saa nipa a wobɔ ne din sɛ wɔno na class no otwa toɔ no, ɛtɔ mmerɛ bi a wobɛba society mu no, ɔmo ne control wiase. Wɔn a wɔn fi sɛ wɔn yɛ academically inclined no na wɔn ni wɔn book sɛm ɛkɔ soro no, wobɛba bɛduru wiase, wobɛba fie ankasa no, na saa nkurɔfoɔ no, society no wɔn ni wɔn wɔ less control ɛwɔ society no so. Nea meka fa assemblyfoɔ ho ne sɛ mede adeɛ a berɛ biara mede m'ani hwɛ paa ne sɛ aban no de ne nkrataa bɛgu hɔ sɛ bi te sɛ afe wei, aban no yɛɛ budget no, ɔmaa assemblyfoɔ no nkrataa kyerɛ wɔn kwan a obiara mfa so nyɛ n'adwuma. Ɔkyerɛ wo sɛ wonni koraa deɛ 24 hour economy market, try sɛ wodeɛ no baako wobɛhwɛ asie. Try sɛ wobɛsi CHPS compound two or three. Try sɛ wobɛtu boreholes eh, afe wei 2026 yi nko ara no, try sɛ by 5 deɛ watu afi watu. Try sɛ wobɛma eh, school dan wansi koraa deɛ at least bɛyɛ sɛ eh, five different blocks deɛ wobɛsi de ama wɔ mu. Nti aban no baa saa assessment no, ɔbɛba abɛ ɛde krataa no abɛto ahwɛ sɛ wayɛ anaasɛ wanyɛ. Eh, sɛ ɛno Ɛna yɛde yɛn ani hwɛ no in generality ɛna yɛde resese na yɛhunu wɔn mu a wɔatumi ayɛ wɔn deɛ na wɔantumi anyɛ deɛ a, menni problem. Nka ɛno deɛ da biara meka sɛ sɛdeɛ Techiman North na wɔda fifth a woka sɛ na wɔn abɛda line fi yi, ɛnnuru December no na wobɛhu sɛ bi koraa na na wɔkeka ba first koraa because adwuma no yɛde ahyɛ ne nsa no ɛte sɛ nea ɔreyɛ pɛpɛpɛpɛpɛ. Wohwɛ Bono East ha yi a, district biara nni hɔnom a yɛreyɛ mu adwuma kyɛn Techiman North. Mpakyɛw wate aseɛ? Deɛ na ɛkɔ so wɔ hɔ? Techiman North, oh sese wokɔ eh, Jamati mpo no mu a, wɔn town rules egum hyerɛnn, efiri 1992 a eh, yɛfrɛ no sɛ Techiman North, eh, sorry, district yi ɛbaa eh, eh, Techiman South and North yi ɛbaa yi nyinaa no, wohwɛ Techiman North nnɛ yi a, Improvement a ɛrekɔ hɔ nnɛ no, South foɔ koraa te hɔ nom, wɔahu sɛ seesei Techiman North dane California, te eh, Jamaica Mponim Town Rules, ɛgu so kyirenn, wokɔ yɛfrɛ no sɛn, eh, Awora no a, Awora no na nsuo bi da ntamu hɔ nom a, sɛ nsuo no ɛyiri a, ɛbreki mmaa no a ɛbɛfiri hɔ nom akɔ Tuobɔdɔm na wɔn kɔ akɔdi paa wɔ hɔ no, nsuo no breki wɔ mu, wɔn ntumi nkorɔ so nkɔ, nti saa bere yi a nka nsuo tɔ kɛse yi, nka wɔn aka. Nanso Ɛɛ, wohwɛ sɛdeɛ aban yi asi ayɛ bridge yi ama wɔ mu, na afei wɔtumi korɔ so si ɛɛ ɛɛ is it Abuadi kuro or so, na wɔn ate asi tuo bɔdɔm atumi akɔdi paa no a, ɛkyerɛ sɛ aban no wɔyɛ adwuma wɔ hɔ. Mpakyɛ wɔhunu mi kyiri. Wokɔ ɛyɛ Korɔbo nso so a, Korɔbo nso so town roads, ɛno nso so wɔn ayɛ ara ma kuro no mu no, wose nea aka ne sɛ wɔn de coat ano ɛbɛgu so ama wɔn. Tuo bɔdɔm nso so wɔn yɛ no saa. Mpakyɛ wate aseɛ. 24 hour economy market yi a wɔn kɛɛ sɛ wɔn nsi yi, wohwɛ Yɛfrɛ no sɛ ate artisanal impression no a wɔn adesign de ato hɔ no a, wotumi sɛ yes, ɛyɛ fɛ paa a wɔn ahyɛ ase a wɔn afɛnsi ho a saa bere yi DC yi ɛhwɛ sɛ wɔn bɛyɛ biribiara pɛpɛɛpɛ. Sɛ wohwɛ boreholes a, me nhunuiɛ koraa deɛ mahu sɛ Nyame bɛkyerɛ wɔn atu bi wɔ hɔ. Wɔn atutu bi wɔ baabi ma bɛyɛ sɛ four a meyɛ aware. Okay. Nti mpɛ sɛ mekyerɛ sɛ blueprint no a wɔn de maa ɛɛ assembly no sɛ momfa momfa saa kwan wei so na monsom nipa no. Ɛno deɛ pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ wɔn di so. Na sikasɛm mu koraa no, nea mahu paa ne sɛ DC wei a ɔwɔ Techiman North ɔbaeɛ yi, ɛɛ ɔtwa coat piti coat ɛde ma ɛɛ susu collect ɛɛ revenue collectors no. Nti obiara ɛyɛ adwuma otumi differentiate sɛ nipa wei ɔyɛ the approved person a ɛyɛ sɛ ɔgyegye ɛtoɔ de ma yɛfrɛ no sɛn assembly no. Ɛno nti wɔde nneɛma agu akwan mu a Me no me baa yɛ ma ne firi adi wɔ assembly adwuma no me hu bi da afei na wahu sɛ ɛkɔ soɔ nti ne time a sorry ne rank a yɛde ama no yi me deɛ fine me ntumi nkasa me ne wɔn nyɛ adwene ɛwɔ nea wɔn ɛhwɛɛyɛ but nea me hu paa deɛ a ka mu sɛ saa bere yi wabɛn first. Meda ase. Okay, me me wura Ata ma me mentie wo nso quick one preliminary comment na yɛmmra the main nkɔmmɔ no so. I think sɛ wo microphone bɛba on, that's right. Meda wo ase am sɛ deɛ ɛdi kan ni a me ne wo ahyia wɔ radio so but matie wo for long time. Aane. Nti mɛda wo ase ne Right. akwanya a mode ama me. Yeah. Na memfa akwanya wei so na menna Techiman North delegates ase sɛ na ano wɔn nyaa gyidie wɔ me mu sɛ mensan mɛdi party no anim sɛ communication officer. Am sɛ mayɛ bi pɛn. Okay. Yeah, 2017 na ɛba abɛsi bɛyɛ 2022 3 me na na meyɛ communication officer. Right. Ɛna me kɔ pere youth organizer because saa berɛ na yɛn nto so aba. Ɛna naano ma se aba as communication officer. Meyɛ youth organizer nyinaa so communication no nyɛ adeɛ a yɛde ato hɔ, yɛgu so a yɛredi ho dwuma. Nti mɛda wɔn ase sɛ wɔn anya awerɛhyɛmu wɔ me mu. Yɛbɔ mpaeɛ sɛ wɔn nyinaa ma yɛnka mmom na yɛnyɛ adwuma no. On the ranking, Uh, me me sɛ nnwumakuo bi yɛ nhwehwɛmu fa biribi ho a, ɛnyɛ anyɛ adeɛ a mebɔ gu. Na mmom deɛ meyɛ ne sɛ, mesɔ mu na mahwɛ baabi a metɔ sini ne baabi a m'ahoɔden wɔ, na mahwɛ asusu ho sɛ kwan bɛn na memfa so a baabi a metɔ sin no, mɛtumi akɔ m'anim, na baabi a m'ahoɔden wɔ no nso, ɛsɛ me improve upon it. Woba Techiman North, eh, in fact, wokɔ assembly ayi no a, ɛyɛ a mpɛn pii no eh, technoclass no, wɔn na ɛyɛ adwuma no. Wɔn yɛ na wo DC yɛde aba na wɔasan anaa wo deɛ wokyerɛ sɛ yɛnyɛ ne si. But adwuma no ankasa no, eh, coordinating director ne ne deputies ne accounts foɔ no, wɔn na ɛyɛ. Nti biribi sei ba a, yɛbɛbɔ DC no din, DC no din na ɛba abɔnten because sɛ animuonyam ba a, DC no mmom na ɛkɔma no deɛ, Right. but wɔn na ɛyɛ adwuma no. Nti mɛsrɛ Adom Johnson saa bere yi ɔne ɔmo ntena ase. Ɔmo nhwɛ baabi a ankɔ yie na anim anim yi a ɔmo improve because sɛ wotɔ so fourth 2025 na 2024 wotɔ so four. Four, okay, sɛ 2024 deɛ koraa na ɔmo 2025 na ɛwɔ deɛ hɔ. aha. Okay, 2024 deɛ na Aban Everson na dada ɛwɔ no. hɔ. Ha, nti sɛ watɔ so ninth a, I think sɛ ninth no Ɛnyɛ bad. ɛnyɛ ɛnhyɛ da. 9 out of 11. Ɛyɛ bad, ɛnyɛ. Me me ka ma me ho because hɔ na me firi. Ka ɛba yi na ɛda first, second, third a, nka me gye di sɛ nka mede bɛhoahoa me ho. Nti ɛnyɛ. Wɔn hwɛ na yɛ improve na yɛ mmerɛ yɛn ni because yɛn nso sɛdeɛ Techiman South wɔ opportunities bebree no, yɛn nso yɛwɔ opportunities bebree in terms of agriculture ɛne deɛ ɛkeka keka ho. Nti yɛyɛ na yɛ improve a, me gye di sɛ ɛbɛboa ama Ɛbɛboa. district no akɔ n'anim. Wiɛ, mepakyɛw, ɛnnɛ nkɔmmɔ baako a ɛwɔ Ghana a ɛretrɛnde paa yɛ the arrest of Miracles. Na nea nti a ɛretrɛnde no yɛ the spectacle a ɛkɔɔ so, kwan a wɔn arrestee no, EOCO letter a ɔde baeɛ, ɛne subsequent NPP supporters anaa NPP party mma no bi kɔ a wɔn kɔɔ hɔ demande sɛ yɛn release no no. Ɛno na mpanimfoɔ bebree akyerɛ adwene wɔ ho. Justice Abdullahi, ɔyɛ lawyer ni wɔ Ghana ha, ɔse sɛ woyɛ suspect a, even though nyɛ wo na wokyerɛ how a yɛbɛ arrest wo, but yɛkye wo a, nea ehia ne sɛ yɛbɛkye wo mmara kwan so. Then lawyers a ogyina mu de ma ɛyɛ Miracles ɛreka sɛ sesei de bail koraa a yɛkye nipa a yɛde ma no no, bail no koraa ɛyɛ aba abɛyɛ problem akyɛn problem no nti a yɛakye nipa no. Yɛntie wei na me ba a yɛnhyɛ aseɛ yɛni nkɔmmɔ no mfa mfiri ɛhɔ nom na yɛnkɔ yɛnim. I do not see why, in the civility of things, a man who is coming into Ghana to be arrested and kept all this while. Because the past record is showing that they've invited him here and he came, and they said when they needed him, they'll call him. So I believe that democracy and the rule of law has been reversed backwards. That a man who is not running away and is decent enough to go to Kotoka International Airport, or what they call the Accra Airport, is arrested and detained all this while. I don't believe that is how we should conduct affairs. It is not proper. As if he's a common criminal, and I don't see common criminals coming to Kotoka Airport. That's the first point. The second point, which is very, very interesting, is that, look, you interrogate a man and you are running over 4 hours, marking time, marking time until we got our 10. In the final analysis, the bail conditions are cruel and oppressive. Look at this very hour. They are about to exceed the 48 hours as enshrined in the Constitution. Where is this gentleman going to get, I mean, 3 sureties, 50 million as a bail sum, and then the properties should worth 50 million, and 2 should post that properties. How are we going to do it? So you can see clearly that the bail terms are cruel, and it's a way to punish him some more. It's not possible for us to post these securities at this critical hour. And I could say that the rule of law is sitting upside down. It's very unfortunate. Nti wei yɛ lawyer Samuel Atta Akyea, ɔno yɛ ogyina mu de ama Miracles Aboagye. Ɛnyɛ Miracles a yɛakye no titiriw no nti ɛna yɛdi saa nkɔmmɔ yi, ba yɛhwɛ nsɛm no a wɔkaeɛ no, na ɛyɛ asɛm a NPP foɔ aka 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 ɛfiri nnipa a yɛakyekyɛ wɔn nyinaa mu sɛ sese bail condition a yɛkye obi a yɛde to ne ti so no, ɛyɛ ayɛ hu Ghana. Ɛnɛ deɛ bi a NPP ni na yɛakye no nti wobɛka sɛ mfa wo ho, ba yɛanhwɛ anka ho asɛm na kyena bi a na yɛakye wo bi na yɛde the same bail no ɛɛto wo ti so a, ɛbɛha adwen. Ɛno na ɛma yɛdi nkɔmmɔ yi de afiri ha. Communication ma mentie o, wadwen wɔ saa nkɔmmɔ yi ho. Me nua, wohwɛ a, nsɛm no, according to nsɛm no, February 2, 2025, ɛna EOCO frɛ Miracle sɛ bra na ɔyɛ adwuma wɔ ɔyɛ executive secretary ma Interministerial Coordinating Committee ne ɛyi no, sikasɛm bi kɔɔ so, transactions bi kɔɔ so a ɔmmra na ɔnyɛ dɛn, ɔmmɛyi n'ano. Nti ɔno nso deɛ ɔseɛ yɛɛ dɛn, ɛyɛ ɔyɔ kɔ kɔyii n'ano. Ɛɛ, ɛmaa biribiara kɔɔ so. Yɛnenam mu no ara na Miracle yɛɛ sɛ ɔretu kwan akɔ aburokyire na ɔkɔeɛ. Ɔbɛduu Memenda no ara na Yukofoɔ kyee no na wɔde no ahyɛ mu ara na nsɛm wei yi ba ne ade. To talk about the bail condition ne ho no, me no sɛ yɛgye eh, obi ayɛ biribi na ɛgye di sɛ kwan na ɔyɛ adeɛ na ɔyɛɛyɛ no ɛtia mmara, me ne menni problem biara wɔ ho because yɛmfa no sɛ obi agye sika a me wodi wo sika no woamma me, nyɛ me ne wo na ɛkɔdiiɛ, memfa ho. Na mmom yɛnhwɛ sɛ mmara bɛyɛ adwuma. So far as a yɛagye atom sɛ democracy na yɛde yɛ adwuma no deɛ, Megye di sɛ yɛma mmara yɛ adwuma a ɛyɛ. So Miracle bɛduruu Ghana Saturday, wo invite no first one ɔbaeɛ ne wo hyiaeɛ nti nka Yokofoɔ twɛn yɛ na nka ɛduruu Dwoada yi na nka ɔmo anaa ɔmo ka kyerɛ no sɛ Dwoada ɛyɛ abra yɛhia wo a nti nka wogye di sɛ Miracle bɛdwane anaa? So yɛkyerɛ power bi yɛnkyerɛ tumi bi na ɔmo sɛ oh yɛ ara yɛ na yɛwɔ power anaa? Woyie no firi hɔ a Since NDC baa power, yɛn ma obi bill a, I mean, wodwen ho a wonte ase, 50, 500 billion. 500 billion, properties mm. ebeduru 500 billion. Miracle no bra bɛn na wabɔ 500 billion bill. Ana nipa dodoɔ sɛn na ɛwɔ ɔman Ghana ha yi a, woma bill 500 billion a. Wɔn kɔ akɔfa no wɔ. Wodwen ho a wonte ase, nnɛ anɔpa yi, na mehwɛ Minister of Education, Honorable Haruna, na ɔka ho asɛm. Sɛ ma wowɔ aban mu sisi a ma w'ani ngye. Sɛ yɛkɔ no saa because Haruna Iddrisu yɛ lawyer, seasoned lawyer. Ɔsɛ ma w'ani ngye sɛ yɛkɔ no saa. Ɛnyɛ adeɛ mma yɛ, ɛnyɛ ade papa mma yɛ democracy no because ɛdɛn wo sɛ ɛyɛ wo, yɛde ayɛ wo nua, ɔkyena bi a na ɛyɛ wo, deɛ na wokɔ akɔka ho asɛm. So megye di sɛ mmara no kyerɛ sɛ yɛkye obi a, Until proven guilty by court of competent jurisdiction no, wo wo nyɛ bɔne biara o. Mm. Dabi. Ɔyɛ innocent. Woyɛ innocent. Na mmom sɛ ɛbɛyɛ a wondwane, yɛhwehwɛ yɛbɛhu na so mmara no se sesei offense bi a yɛ bailable. Woku nipa koraa a ɛyɛ bailable. Wo cocaine ɛyɛ bailable. Mm. Nti yɛmma wo bail. Ba mmara no ankyerɛ pɔtee sɛ bi a woyɛ adeɛ wei a bail wei na ɛsɛ yɛde ma wo. Ɛno nti ama gap bi atɔ hɔ. Nti deɛ yɛmfa biribi mmra because yɛama yɛwɔ nnipa binom wɔ ɔman mu a yɛama wɔn bail a because of sɛ wɔn meet bail condition wɔn da so dɛm. Ɛyɛ too much since NDC baeɛ and this is not the first time a yɛ prosecute uh, political appointees and NDC foɔ bɛtumi aka sɛ oh ebia NPP mo so mo pɛ nso sei kɔɔ so nti yɛde justify but yɛmmisa sɛ ɔbra yɛbɔ kɔ yɛn anim anaa yɛsan yɛn akyi? Yɛbɔ kɔ yɛn anim. Yɛbɔ kɔ yɛn anim. Nti sɛ nnora biribi siiɛ na wo NDC ni wokasa tia yɛ adeɛ nti a nnɛ ebi asi a wobɛ justify? Me menka sɛ nneɛma no a ɛrekɔ so no ɛyɛ ade papa ɛnyɛ ɛnyɛ yɛnsesa mfiri ho ɛsiane sɛ democracy no Ɛɛ, yɛnyini kɔ mu, nyɛ adeɛ sɛ ɛsan yɛn akyi. Nti nka yɛrekɔ sisi ara no, na nka yɛhwɛ sɛ yɛrekɔ ne kɔ paa so. Woyi ɛno firi hɔ a, me nua, wɔkye obi a na nipa akɔbɔ dwe kyenku wɔ hɔ, saa adeɛ no mensosɔ so. Mfasoɔ biara nni so. Sɛ ɛyɛ NPP o, ɛyɛ NDC o. Mfasoɔ biara nni so. Wo no a wakɔbɔ kyenku hɔ no, Wonni impact biara wɔ asɛm no so, nyɛ ɛno na ɛbɛma asɛm no a wɔn because wɔn wura dan mu a wɔn lawyers kɔ a wo a wogyina abɔnten a woyɛ dede wohyɛ ties woteatea mu menim na ebesi wonka ho wonkɔ bi so na ayɛ dɛn yɛngyae ma lawyers ɛne wɔn ndili ɛno na ɛboa ma yɛ democracy no yɛ fɛ no na gidigidigidi obi bɛka sɛ o na sɛ obiara wɔ right to demonstrate no mm. you have right to demonstrate at the right time with right documents Nyɛ sɛ wofitii yɛ a na woate wo ho agu mmɔntene so. Wopɛ sɛ woyɛ demonstration a, yɛn mmara no kyerɛ yɛn kwan a ɛsɛ sɛ woyɛ dɛn? Ɛsɛ sɛ wofa so. Nti yɛakye obi na yɛate yɛn ho agu mmɔntene so ne yɛyɛ dede, ɔyɛ NPP ni, ɔyɛ NDC, ɛno deɛ nyɛ adeɛ a ɛbɛboa yɛn. But mɛsrɛ Attorney General ne Yoko ne ne mpanimfoɔ, President Mahama, wɔnhwɛ na pɛrepɛreyɔ nyɛ dɛn? Ɛnkɔ so. Mekae sɛ wobɛkae a under NDC, First eh John Mahama ɔmo kyee Kennedy Agyapong ɛma one ayi bɛ kaa sɛ oh ɔmo de hammer eku eh biribi eku fly a. Eh eh sɛ use sledge hammer to kill a fly. Yes. Oh eti saa nneɛma no a yɛnkyerɛ yɛ tumi ne ade no mengye ni sɛ ɛyɛ ade a ɛbɛboa. Ɔkyena na wotie deɛ NPP foɔ yɛ keka a oh Ɛnneɛ ɔkyena yɛkye NDC, yɛba power na yɛkye NDC ni bi wɔ biribi ho a, ɛndeɛ wohia Yesu Kristo sɛ ɔba ansa na yɛama wo bail. Na sɛ yɛkɔ yɛ, yɛ saa na yɛbɛkɔ no anaa? No. Ɔwɔ ahene megye di sɛ saa nneɛma no deɛ NDC foɔ President Mahama ɔmo nhwɛ na yɛnsesa nneɛma mu. I don't menka sɛ ebi a President Mahama nkɔ influence ɛɛ Yoko kwan a yɛnyɛ yɛ adwuma. Kwan a wɔfa so yɛ wɔn adwuma. Na mmom wo na woyɛ ɔmampanin ɛna wo na yɛato aba ama wo na wama those appointments no. Sɛ biribi kɔ so na sɛ ɛntwa yie a international world ɛne ɔman mu no wo mmom na yɛde yɛn nsa bɛtene wo so. Nti sɛ biribi rekɔ so no yɛ wotumi frɛ nipa no, me nua aane ɛyɛ sei ɛyɛ sei na mmom momma nneɛma mu ngo kakra ɛsiane sɛ yɛn nyinaa yɛ nipa. Yɛ wei yɛ deter eh, deterrent ma yɛn a Mo mo aka a modi yɛ a akyire yɛaka no. nyinaa sɛ yɛde adwu bayɛ adwuma bi ma wo a na wahwɛ ayɛ no yie. Yɛnka sɛ miracle adifoɔ. Me deɛ ɛkɔ so no megye di sɛ wohwɛ date a wɔfrɛɛ no 2025 February na afei na yɛasan arrest no a what it means ne sɛ miracle na wopɛ NPP ma obi a ɔde heat ɛto aban yi so pa yɛ miracle. Cocoa nsɛm ɛyɛ miracle. Eh, galamsey nsɛm ɛyɛ miracle. Wopɛ obi a otumi gyina TV so, radio so kasa bɔ aban akyi kɛse ma ne voice duru akyiri ɛyɛ miracle. Nti saa deɛ o, eh, yɛnka n'ano ntom. But mengye nni sɛ wei bɛtumi aka miracle ano atom. Anaa ɛbɛtumi aka yɛn NPP communicators ne yɛn a yɛdɔ NPP, ɛbɛtumi aka yɛn ano atom. Dabi. Baabi a ɛnyɛ biara deɛ yɛbɛhu biara yɛbɛka. Ɛsiane sɛ ɔman no nni hɔ mma NPP anaa ɛnni hɔ mma NDC, ɛyɛ yɛn nyinaa yɛ deɛ, me nua. Eh, before wo bɛ wo bɛ wie eh, sampɛnɛ bɛba mmisa wei, wo wo feeli the same way sɛdeɛ NPP foɔ bi feeli? NPP foɔ bi asɛm a wɔn ka no abɔnten ne sɛ, a while ago koraa na yɛne Major ɛrekasa, ɔse nneɛma no a ɛkɔ so no, wotena na wohwɛ ne din a, ayɛ sɛ aban no abɔ n'adwene pɔ sɛ yɛbɛhunahuna wɔn a ɛnni yɛafa no. Ɛɛ, wo, wo, wodwen saa anaasɛ wosusu sɛ kɛtɛasehyɛ no na yɛreko? Me nua, megye di sɛ NDC aban yɛ n'adwene sɛ ɔpɛ sɛ ɔhunahuna NPP foɔ na yɛka yɛn ano tum. Kɛtɛasehyɛ ko deɛ, firi sɛ wobɛkae a, NDC in opposition ne sɛ wɔn ba aban mu Dominic Anyini bɛyɛɛ press conference owura report wɔn anya bɛyɛ sei ɛna bɛtena TV so huhuhuhu bɛsi nnɛ asi sɛn saa report no wɔn ka kyerɛ sɛ wɔbɛtumi agye sika about sɛ 3 billion dollars sɛn no asi sɛn biribiara nhyɛ da nim bɛsi saa bere hwan NPP ni bɛn wɔn anya afe bɔsome sɛ nson NPP ni bɛn na wɔn de no agyina court akɔɔto no aka sɛ ɔdi fɔ wɔ biribi ho no Ahunahuna a ɛna wɔn pɛ sɛ wɔn hunahuna NPP foɔ sɛ ɛbɛyɛ wɔn bɛka yɛbɛka yɛn ano atum na wɔn akɔ so ayɛ deɛ wɔn yɛ but me nua ɛno no ntumi nhunahuna yɛn me ngye nni sɛ NPP sɛ aborɔ nyɛ o sɛ hwan nyɛ o ebetumi ahunahuna because wohwɛ nsɛm bi a ɛɛ for example na sɛ wɔn kɔkye social media activist bi a ɛɛ na ɔba bi Alhassan Kamara o sɛ sɛn deɛ sɔfo kaayɛ sɛ ɔno sɔfoɔ no se ɛɛ okunwan Sɛ 32 o sɛ sɛn de maa President Mahama bɛ winneeɛ. Ɔno no yɛankye no o. Obi a ɔkɔ repeat saa asɛm no yɛse wo yɛakye wo. So meaning sɛ ɛyɛ clear intimidation sɛ wɔn bɛhunahuna NPP foɔ. But me nua yɛn mu binom ne yɛn NPP foɔ ba dabi ɛnya deɛ ɛbɛbɔ yɛn hu. Yɛbɛkɔ so na yɛama constructive criticism. Baabi a ɛsɛ yɛka Yɛbɛka, na mmom baabi a woka sɛ wode didi mpanimfoɔ atɛm ne saa nneɛma akasa a ɛho nte deɛ, wɔyi ɛno mfiri mu. Na asɛm no a yɛreka no, yɛnka hu sɛ asɛm no, deɛ mu edu, woreka nokorɛ. So deɛ yɛde wo kɔgyina baabiara a, wobɛtumi aka saa asɛm korɔ no ara. Na mmom wobɛka asɛm nnɛ, na saa asɛm no ebia ɔkyena yɛbɛfrɛ na wontumi nka deɛ, yɛyi ɛno firi mu a, megye di sɛ ɛbɛboa Meda yɛn. ase. Eh, Yewura Atta Aka Senior, ɔyɛ NPP Communication Officer, Techiman eh, North ɛna ate ne nka no. Yewura Sampane nso atena ase, eh, Communication Team Member, Techiman North NDC. Owura, ma menye w'adwenkyerɛ wɔ nkɔmmɔ yi ho eh, mfiri ha nom. Ghanafoɔ eh, se Yɛ sɔpɔto sɛ aban bɛgye yɛ sika akɔdi nkorɔfoɔ hɔ nti sɛ obi afa yɛ sika deɛ a yɛ taa aban no akyi but baabi a ayɛ sɛ Ghanafoɔ yɛ ayɛ ayi kakra yɛ ɛtɔ da bi a the optics no a ɛwɔ mu no ok Miracles watu kwan ɛba yɛnkɔ tetɛ no na yɛnkye no airport yɛkye no airport ɛbɛba abɛyɛ news kakraka Miracles tuu kwan na yɛakye no airport obi ayɛ sei yɛnkɔ tetɛ no ha na yɛnkye no yɛ obi ayɛ sei yɛnkɔ yɛ sei no saa optics no ɛno na ayɛ sɛ nkorɔfoɔ ani nnye ho but ɛko no ankasa deɛ nkorɔfoɔ ani gye ho mpakyɛw ma mentie w'adwenkyerɛ. Yoo, eh, Onimuonyamfoɔ ɔwɔ ahene, ma menna wo ase. Megye wo so a me wura. Afei, menkɔ so ankyea atiefoɔ nyinaa. Wɔn gye wo so. Eh, me deɛ. Me nkɔmmɔ a medi yi, medi a na medi nkran nea esii hɔ no na menni hɔ. Right. Ɛnti sɛdeɛ ɛɛ Yokofoɔ dii wɔn dwuma no, adeɛ a na mehwehwɛ afiri wɔn hɔ ara ne sɛ nkratasɛm bi bɛba abɔnten ma nipa ahunu deɛ etua mu. Because me deɛ mete hɔ yi na nka menim sɛ miracles sɛbi katasehyɛ ne porɔyɛ ne ayi bi bɔn ne ho. Meka sɛ menim a na meboa. Because obi a wɔyɛ adwuma wɔ Doctor Bawumia office na ɔno no na ɛkɔba deɛ, wɔyɛ adwuma wɔ vice president office deɛ, ɛna manhu ne direct engagement with uh, finance operation ne economic activities ɛwɔ previous government. Nti ma nsusu saa de no amfa ne ho. Right. But the moment a yɛ wɔn kaa sɛ wɔn akye miracles wɔn akye miracles no, adeɛ na ehia me kane ne sɛ Na merehwehwɛ sɛ nkrataa bi bɛba abɔnten na nkyerɛmu bi bɛba na mahunu baabi a asɛm no ɛfiri a ɛreba. Na mepɛ sɛ me deɛ mesɛ ntam asɛm no nyinaa wɔ Yokofoɔ nkyerɛmu a wɔde baeɛ no. Mɛyɛ nti o. Uh, Yokofoɔ asɛm a wɔtwerɛeɛ no, ma menka atifi asɛm no wɔ ha. Wɔse arrest of Dennis Aboagye aka Miracles and Gerald Appiah um, respect of Ɔse in respect of 55 million Ghana cedis investigations into the Inter-Ministerial Coordinating Committee on Decentralization. Nti na kyerɛ sɛ nnipa mmienu na yɛakye wɔ mu. Right. Mpakyɛ wate aseɛ. Nnipa tu na yɛakye wɔ mu. Miracles ɛne hwan? Appiah Gerard. Bɛn nkɔmmɔ no wahu sɛ ɛsɛnta Miracles more ɛgya Appiah Gerard. Nti obi bɛbisa sɛ saa nkurɔfoɔ mmienu nyina no na Miracles yɛ secretary to saa interministerial committee no ɛna Gerard nso yɛ accountant. Bɛ yɛakye nnipa mmienu wɔn nyinaa yɛ adwuma baako bɛ yɛbɔ din sɛ neɛ ne deɛ ankɔ yie a yɛse Miracles na ne deɛ ankɔ yie. Da biara metena hanom a da yɛkyee Miracles yɛkye no Memenda mebɔ anaa? Da no ara nso yɛsan nso kyee ɛɛ papa yi a na wayɛ ne ho journalist yi. Deɛ wɔ he mpo a? Eh, NPP ni yi a, NPP darling boy yi a wayɛ ne ho wayɛ ne ho journalist yɛ na nsɛ ɔkɔɔ UK baa yi. Eh, eh, Ɔkatakyie. Ɔkatakyie. Ɔkatakyie Afirifa. Aane. Sɛ ɔnso yɛ NPP ni. Mm. Nanso so, mentee sɛ NPP foɔ na nera wɔn kɔ gyina kɔ bɔɔ sɛ gyina mu sɛ wɔn yɛ demonstration sɛ yɛnyi miracles yi. Wɔn ayɛ demonstration sɛ papa no nso so ɛɛ yɛfɛ sɛ wɔn yɛ bibi yɛnyaa no anaa yɛyɛ bibi ɛde ataa n'akyi. Wɔn nyina so yɛ NPP foɔ. Wahu nea ɛsɛ sɛ mekyerɛ yi? Nea meka mena kosi ne sɛ, Yoko de wɔn nsa ka wo a, eh, biribi wɔ mu nti na Yoko de ne nsa ka wo. Lɛtɛ no ara mu no, Yokofoɔ se, ɔse Yoko, me, mepakyɛw second paper no, second eh, paper of the letter no, wɔse Yoko notes that Gerald Appiah has voluntarily begun refunding, uh, returning the local, uh, the, this thing, the loot of funds Hwɛ sɛdeɛ Yokofoɔ si repɔto asɛm no o. Wei nyɛ MP, eh, NDC foɔ na ɛka o. Ɛyɛ Yokofoɔ a constitution ama wɔn kwan sɛ wɔn ni dwuma. Wɔn sɛ wɔn kye wɔn no, Gerald deɛ astate sɛ ɔyɛ dɛn? Sika no a ɔde ne nsa abom a abɛdi ne hɔ no, wahyɛ aseɛ ɔretua no kakra kakra. Nipa mmienu na afa. Yɛabɔ mu kɔ adu. Bɛ baako deɛ agye ne, wagye ne, so womfaeɛ a, katakyi, eh, me, me nua, wobɛka sɛ sika no, mongye. N'ano kyɛ ma wontumi. Ɛɛ, ɛkɔbaa sɛ wɔde n'asɛm kɔɔ kɔɔto, wɔkae sɛ ɔma ne sika kodi ne hɔ yi. N'ano nyɛ ɔno na ɛsɛ sɛ ɔsrɛ sɛ yɛma no kwan na ne sika wɔntua no kakrakra. Sɛ wontua, womfaa sika no a, wobɛka sɛ yɛma wo kwan atua no kakrakra. Ɛhɛn, Nea nti wei no, mepɛ sɛ. Gerald no na Yoko sɛ wahyɛ ase a Ɔtua no ɔretua. kakrakra. Ɛɛ, sɛ Miracles nso afa bi o, ɔmfaa bi o, Ɛno deɛ Yoko anka. Yoko sɛ wɔn mmienu na yɛakye wɔn, na Gerald no deɛ ahyɛ ase a ɔretua ne deɛ. Enti sɛ miracles no ebi wɔ no hɔ a, ɛno nso akyire no yɛbɛte. But miracles issue no nyinaa nyɛ sɛ bɔne no wayɛ anaa ɔnyɛeɛ o. But na amanfoɔ ɛka kwan a wɔkɔkyee no no. Ɛkɔkyee no no, okay, meda Ɛno ase. na amanfoɔ ɛka ho Maame, asɛm. maame nso mu wɔ hɔ. Sɛ kwan a wɔfaa so kɔkyee no a, maame mfa nkɔ Ghana constitution no mu. Okay. Uh, article 14. Mm -hmm. uh, Ghana constitution article 14. Ɛse sɛn? Ɛno se, ɛno na ɛma, uh, article 14 ne na ɛma Yokofoɔ kwan. Mm. Yokofoɔ as um, uh, uh, state security agency. Article 14 no ma wɔn kwan sɛ, Sɛ obi yɛ bɔne a, na sɛ bɔne no ɛfa money laundering, na sɛ bɔne no ɛfa causing financial loss to the state, na sɛ bɔne no ɛfa sɛ obi afa kwan bi so abu ɔman no afa so a, Yokofoɔ na ɛwɔ saa tumi sɛ wɔkɔkye no. Nokorɛ. Mepakyɛ wate aseɛ? But constitution no nstate sɛ kɔkye nipa no wɔ berɛ a wɔsɛn toilet so anaa kɔkye no berɛ a wɔkyɛ ne dan mu. Wonim sɛ Yekofoɔ ama Kotoka International Airport foɔ stop order sɛ papa wei yɛgu so yɛ ne ho adwuma. Stop order ne sɛ sɛ ɔbɛduru Kotoka International Airport a mesrɛ mo momma no ntu kwan. Yɛnim koraa deɛ yɛnim nea Ken Ofori-Atta kɔkyɛɛ hɔ a ɔmmaeɛ. Yɛmma papa yi nnya kwan nkɔ baabi, but yɛnwie ne ho adwuma ansa. But sɛ wei no na wakɔ a ɔreba. Good. Nti ɛno na na yɛnte baabi a kyeɛ no firi baeɛ no no. Nti seesei koraa no matete sɛ yɛse eh, kotokafoɔ no a yɛama mo stop order dada no a momaa no kwan ma ɔkɔeɛ no koraa mate sɛ yɛse mpanyimfoɔ ne wɔn Yɛbɛ ka. sanction wɔn. Yes. To wo bo ase ma yɛnyɛ papa no nnwuma mu nhwehwɛmu na yɛnhu sɛ seesei ne ho da hɔ fann, problem biara nni hɔ ansa na wanya kwan atu ne kwan, ne passport deɛ yɛngyee. Ɔbɛduru hɔ no, sɛ by dubious means o, sɛ by what means o, moamena fam kɔ. Enti ɛduruu sɛ yɛrehwehwɛ no sɛ saa berɛ bi aso, yɛsan afrɛ no abisa no asɛm no, yɛse yɛkɔ no eh, office baabi a ɔyɛ adwuma a, papa no nni hɔ. But Yoke letter no anka saa. Oh, dabi, ɛno yɛ nkɔmmɔ a, sɛ wahu sɛ nkɔmmɔ ba a, Nea yɛka no abɔnten. Pandit tena ase yɛ nsusuiɛ. Okay. Mpakyɛ wɔn na kyerɛ no. O na ano kora metie wɔ Channel One TV. Man a ɔno ɔmo no ɔmo no yɛ one on one no. Ɔbɛka sɛ ɔmo adi kan ahwehwɛ no. Bere bi a ɔmo frɛ no ɔmo ba, bere bi a ɔmo hwɛ no ɔmo ba. Nti ɛkɔbaa sɛ ɔmo frɛ no the following time no, ɔmo kɔɔ no office na ɔni hɔ. Ɛna ɔmo yɛɛ sɛ ɔmo bɛhwehwɛ no whereabout, nti na ɔmo ahu sɛ ɔni ɔman yi mu. Ɛna ɔmo to ɔmo bo ase sɛ baabi a ɔkɔ biara no ebia ɔmo ɔbɛba. Ampa nso na ɔfiri aburokyire ɛna ɛba. Wate aseɛ? Wonim sɛ wo ne yɛn wɔ direct engagement, yɛaka akyerɛ wo sɛ mantu kwan. Nti saa berɛ yi, wo kwan a wotu yei na mpanyinfoɔ a wɔn ama wo kwan ma wokɔ yi, na kyerɛ sɛ wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ wopɛ sɛ wo breachi constitution no no. Saa deɛ ɛwɔ sɛ yɛfrɛ wo sɛ baabi a woaduru yi, ɛnna yɛmma wo nna wo fie koraa. Sɛ yɛfrɛ wo a, yɛhia wo a yɛbɛnya wo nti no, bra bɛda yɛfrɛ no sɛ aban kukum na yɛfrɛ wo a yɛtumi ne wo adi nkɔmmɔ. Me menka sɛ bail bi a yɛde ama no sɛ ɛso anaasɛ ɛsua ɛyɛ adeɛ a ɛsɛ sɛ ɛyɛ hu ma nnipa bebree. Me deɛ nea meka ne sɛ constitution no sɛ agency bi security agency bi tu anamon bi na ɛbirikyi constitution a adeɛ a mepɛ sɛ yɛn nyinaa yɛyɛ ne sɛ Asɛ ne yɛ ɔyɛ court wɔ hɔ meboa anaa? Anaa Yoko wode no kɔ court ɛnyɛ yi? Oh wobɛtumi de Yoko akɔ court. Wobɛtumi de Yoko akɔ court. Nti sɛ wo feel sɛ bail conditions a ɔsɛ wɔde ama no 50 million Ghana cedis eh sɛ ɛtia mmara a because constitution aka no wɔ ha sɛ eh conditions a wode ma obi no it should not be harsh. Ɛno waka no wɔ article four ɛɛ article 14 clause 4 hɔ. Ɔse it should not be harsh. Okay. Nti sɛ ɛyɛ harsh a, harsh no wonim sɛ ɛyɛ relative. Yɛka biribi yɛ harsh a, wontumi nka sɛ ɛɛ Ɛsono sika sɛ sei ae ɛna sɛdeɛ wohunu no na ɛsono sɛdeɛ mehunu sɛ me nso ɛyɛ me nso harsh. mehunu mo meda ase. Nti sɛ wo no yɛ ɔbɔ bi a ɔbɔ 10,000 Ghana cedis a, bi koraa nka ɛyɛ harsh ma me. But me ne ɔwɔ ahene wo ɛnyɛ harsh ma wo. Nti harsh no ɛyɛ relative. Okay. But me deɛ nea mehwɛ ne sɛ sɛ ɛtia mmara deɛ a Obiara nni Ghana ha a wɔnim kɔɔto kwan sɛn NPP foɔ o, me me problem no no. Enti te sɛ deɛ yɛwura eh, Gabriel kasa no, Yes. ɔkaa sɛ Owura Haruna Iddrisu aka ho asɛm sɛ Yes. con bail conditions no yɛnhwɛ nka ho biribi. Okay. Ɛna Owura Amaliba, Yeah. eh, mmerɛ bi na ɔyɛ Director of Legal Services Service ma for NDC, NDC, yeah. seesei ɔwɔ Road Safety. Safety, yes. Ɔno nso de ato dwa sɛ deɛ ato Miracles yi no, current appointees a mowɔ sesiɛ yi, Yeah. monsua biribi mfiri Miracles deɛ yi mu. Deɛ adesua na wogye di sɛ ɛwɔ mu a mobɛtumi asua? Ɛyɛ me dɛ sɛ saa nea wokaa mmienu yi nyinaa no, nea mepɛ sɛ mesɔ mu kɛse paa yɛ nea Onimuonyamfo Amaliba deɛ yi. Right. Sɛ me nnɛ, yɛama me appointment sɛ memmɛyɛ CEO eh, of a particular state enterprise bi a, Right. nea ɛresi yi kyerɛ sɛ, sɛ wo handle ɔman no sika a, be careful. Ma no nyɛ adesua ma no kyerɛ sɛ, be careful, wo handle ɔman sika a. Yɛ ahwɛyie. Yɛ ahwɛyie wɔ ho. Ɛsiane sɛ democracy, da biara meka sɛ ne nsa yɛ mmienu. Ɔbɛma wo tumi, authority, ma wode ayɛ adwuma. But ɔma wo tumi ma ne nsa ne nsa baako a ɛyɛ tumi no, ɔde ma wo ma wode yɛ adwuma a, na afei wasan nso de ne nsa baako a aka no, ɛyɛ accountability, na ɔde a embrace wo. Sɛ bra bɛyɛ accountable to Ghanaians a ɔma wo tumi ma wode yɛ adwuma no. Ɛno nti sɛ woyɛ frɛ wo na woantumi ammɛ bu akonta no ma no ansisi so sɛdeɛ constitution no kyerɛ a, Owura Madiba asɛm a ɔka ne sɛ, nea ɛreto miracles yi, Daakye. daakye bi ɛbɛtumi ato wo. Wobɛtumi wo a w'aban mu sɛ wokae eh, John Mahama ɔno ane time. Deɛ na ɛsi yɛ. Ɛɛ aberanteɛ baako a yɛde wɔn de Jida hyɛɛ ne nsa John Mahama first term no. Abuga Pele. Abuga Pele. Yɛkyee no John Mahama no ara kaa sɛ me na mema no appointment. Moahwɛ n'asɛm no moahu sɛ wadi n'asɛm nyɛ dɛ ne wa wɔde nsa abɔ Ghana sika mu a monyɛ no dɛn? Momfa no nkɔ nkɔdi n'asɛm fa no nkɔ afiase. Mpakyɛ wahu na mekyerɛ yi. Nti mpɛ sɛ mekyerɛ sɛ the sɛ ɛto Dennis Miracles Aboagye no ɛnkyerɛ sɛ NDC ni bi ɛntumi nto. Wo w'aban mu wote ha nnɛ na ano code of conduct a John Mahama hyehyɛeɛ de maa President Mahama ɔhyehyɛ de maa n'appointees no ɛkyerɛ sɛ wahyehyɛ biribiara de ama mo pɛpɛɛpɛ sɛ sɛdeɛ ɛsɛ sɛ wodi wo dwuma nie, di wo dwuma sei, di wo dwuma sei. Kyena bi woantumi anni so na bɛka sɛ sika afa wo nsaase, woayɛ kuntunu ase abɔ ɔman ɔman no ka a, na yɛreba abɛkye wo a, deɛ ɔman ma ɛntumi nka ɛnnyina hɔ nka kyerɛ wo sɛ me na me appointee wo nti ma yɛmfa wo nkɔ. Owura ɛyɛ adwuma. Mepakyɛw, ebi ɛna esi, ebi na ɛkɔ so yi. Owura adwuma yɛ no, ebi na ɛkɔ so yi. Amanfoɔ se wei no deɛ yɛbɛhunu aa but eh, yɛpere se yaa nso ɛbɛwie aseɛ no yɛnhyɛɛ da nhunu outcome bi sɛ yɛ anammɔn wei a yɛtuiɛ no aba wei na asoɔ. Maame na waseɛ. Sɛ wobɛhu sɛ ora ɛreyɛ adwuma a, mebisa wo o, yɛte hɔ dadaam biara no, nkrataa bɛn na wohu sɛ yɛatwerɛ wɔ mu sɛ yɛfrɛ papa bi Appiah Gerald na ɔso wɔde Ghana sika bɛdi ne hɔ ɔde brɛ ɔman no ɔbɛtua? Mpakyɛ wate wɔ baabi? Ɛkyerɛ sɛ ora ɛreyɛ adwuma. Ɛreyɛ adwuma, okay. Sɛ wopɛ sɛ wohu sɛ ora ɛreyɛ adwuma a, dabɛn na yɛte ha Ɛnna Kyama wuntumi bɛka kyerɛɛ ɔman no sɛ, Ɔman no sika biara bedi me hɔ deɛ, nanso sɛ obiara nkae me a, voluntarily mede reba. Plea bargaining yi a n'ano ɔkae sɛ mempɛ sɛ asɛm no yɛbɛtwe no tenten biara, momma me kwan eh, na afei sika no, Mentua sika Exim no. Bank sika no, menyɛ no kakra kakra, mentua no kakra kakra kakra. Ɛnyɛ ora anka obetua. Okay. John Mahama nhyehyɛeɛ a wɔde ato hɔ fa ora ho no, ɛnyɛ sɛ kyinkyin ara Ɛɛ nipa no yɛkye no ara da na afei yɛamoa no na yɛde no akɔhyɛ nsɛmwam prison na yɛabɔ gye so hoo daabi. Ɛɛ lawyers foɔ ɛne wɔn a wɔyɛ ɛɛ yɛfɛ legal pundit no asɛm wɔn wɔ asɛm bi a wɔn ka wɔn wɔ asɛm bi a wɔn ka wɔn se sɛn wɔn se ɛɛ the wheel of justice grind slowly. Mpakyɛ wate aseɛ? Ɛnti sɛ wodi obi asɛm wɔ kɔɔto a, nyɛ sɛ wofiti ara na wodi mirika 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 na afei yɛde nipa no akɔhyɛ mu adi na adi na abua no ku ɛfɔ saa. Na mmom yɛyɛ no kakra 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 na mmom nea ɛbɛfiri mu aba no deɛ yɛn nyinaa yɛbɛhu na yɛbɔ yɛn nsam sɛ owura ɛreyɛ adwuma. Meda ase bebree wɔ ɛhɔ nom. Me wura Gabriel menim sɛ wowɔ rebata bi a wopɛ sɛ ɔyɛ ma no a, sɛ rebata bi nni hɔ a ma yɛnkɔ. Okay. Okay. Megye di sɛ rebata rebata bi ani hɔ. Ma ma menye ayi wei. Ɛɛ Bono East baayɛ no. Yɛn nyinaa yɛ bose. Because me me firi Bono East a me kurom ɛɛ Nkoranza. Ɛka Bono East ho. Nti yɛn nyinaa yɛ bose sɛ yɛnya Bono East no. There was this idea sɛ Yɛn decentralise aban nnwuma no, department ne agencies no nkɔ mmea mmea nyinaa. But this morning on our, our program anɔpa yi ara, eh, Mayor indicate sɛ eh, ɛyɛ politically decision but administratively no, eh, mfasoɔ biara nhyɛ da mma so na ɛde ka ne ade na ɛba ɛbrɛ yɛn. Enti sese koraa the idea ne sɛ asase a nananom de ama wɔn no, wɔn bɛhwɛ sɛ the agencies ne department no a akɔdidi baabi no nyinaa no, yɛresan de ne nyinaa ba back to Techiman ha yi a. Pakyɛw ma mentie o, quick one paa bɛyɛ two, 3 minutes na yɛnkɔ ahoma no so. Me nua, wohwɛ a, wohu sɛ ɛno no, ɛyɛ before Aane. yɛ create Bono East, berɛ a ɛduruu sɛ yɛnkɔto aba. Right. Na yɛpɛ sɛ obiara to yes. Ɛna yɛka oh yɛwie a yɛbɛkyekyɛm yɛmfa ne nyinaa nkɔ capital no because saa berɛ koraa na yɛhu capital. Right. Nti yɛkɔ Yeji, yɛkɔ Amanten, yɛkɔ Nkoransa, oh mo nyinaa monto aduru a yɛbɛkyekyɛm. Nti na yɛ promise before the election na yɛ promise yɛ. Nti ɛwie yɛ na yɛyɛɛ ne saa but me nua ɛmmoa. Because no okay. Because yɛmfa Ghana nyinaa mmra nyɛ mm. Capital nyɛ Accra na ɛwɔ mm-hmm. tete na na ɛwɔ Cape Coast no sɛ ne hɔ na na ɛwɔ yɛyi yɛde kɔ Accra yɛnka sɛ yɛde Ministry of Education aba Bono East yɛde Ministry of Agric akɔ Upper East no so megye di sɛ sɛ nka ne nyinaa ba area baako a sisi yɛ ebi a wobɛfiri office baako mefiri education office mpɛ sɛ menkɔ eh, regional director of health hɔ gye sɛ no mefa ayi ebi a meyɛ me meyɛ eh, sɔfo a yɛde me aba ha kurom ha na me sɛ mepɛ transfer ama me yera ebi a ɔyɛ nurse ɛsɛ o ɛnɛ sɛ ɔkɔ eh, health ayi ayɛ sɛ mekɔ Kintampɔ no me dɛ megye di sɛ. Ɛsɛnta wɔ Saa one area. decision no deɛ na ɛyɛ preparatory decision. Yes, yes. But sesei no ɛwɔ sɛ yɛ reverse. Ɛyɛ political. Okay, Na yɛhwɛ political. sɛ eh, one, political in the sense that yɛn nyinaa yɛbɛto. Right. Two, promise na politically NPP maaeɛ no at the time no, yɛn fulfill nti Okay. yɛnyɛ no saa. But wobisa wo sɛ yɛnhwɛ nnwumakuo no koraa no, dodoɔ sɛn na ɛwɔ outside? I think sɛ agric ɛwɔ outside. Aane. Eh, Education. health ɛwɔ outside, education wɔ outside, ɛna deɛ biem. Ɛm sɛ roads ayi bi ɛwɔ, I think sɛ four yaa Four yi. yeah. Okay. Me deɛ me nim a, ɛm sɛ four yaa prime ayi hɔ baabi, four yaa. So me me hu vasoɔ papa bi a ɛwɔ so. Okay. Nti you agree with Mayor sɛ ɛyɛ political decision. Yes, ɛyɛ political na awie decision. n'adwuma. Awie n'adwuma. Nti ɛwɔ sɛ yɛ coming back. Yes, yɛyɛ no saa ɛbɛboa. Nti Very well. biribi na wopɛ wɔ capital, wofiri ha na wokɔ ha, Wokɔ wofiri ha ha. na wokɔ ha. I think sɛ Okay. ɛbɛboa. Me Mr. Sampene, ma mentie wo nso quick one na yɛn Okay. yɛnkɔ ahoma no so. Ɔfa aka sɛ ohun ne sɛ mmoa. Ɔka ne sɛ ofiri Takyima ntia o. Ofiri Takyima ntia because obi a wote atebubu a ɛna yɛde agric sector abrɛ wɔ hɔ a. Right. Wahunu na agric officer te wo kurom a. I believe sɛ wobɛ w'ani bɛgye paa. Regional director of agric. Ɛte wo kurom a. Ɛte regional director of agric te wo kurom a. W'ani bɛgye. Wote Kintampo na yɛaka sɛ regional director of health ɛte wo kurom a. Na ano koraa deɛ am sɛ President Mahama ɔyi University of is it health and something something ɔpɛ sɛ wɔn bɛsi no wɔ yɛfɛn sɛ Kintampo yi. I believe sɛ Kintamfofoɔ te wɔn wɔn nso bɛbɔ se paa o. Yɛsɛ adwumafoɔ yɛte yɛ nya no ha nka ɛpɛ. Ana meboa anaa. Ɛno nti me deɛ me nkɔndɛn mu sɛ bi a ɛnyɛ sɛ wɔn decentralize ne saa. Na na ano koraa mete yi pɛ sɛ maama wɔse wɔn san bɛsi sɛ wɔn san bɛyɛ sɛ New Accra o sɛ deɛ yɛ o. In fact urbanization ɛha adwene o. Saa rural urban migration ne saa nɔnɔma no ɛha adwene. Ɛsɛe system no. Nti wobɛhu sɛ nnoɔma no nyinaa bɛgu ase a na ɛte sɛ Tekyima yɛ overcrowded. Nti obiara wɔte n'akurase baabiara pɛ sɛ ɔtu kwan ba ha. Wahunu o. Na ama eh, fine, ɛbusu economic activities. Bɛduru baabi so so a, nefarious acts ɛne nnoɔma bi a ɛyɛ social vices bi no, ɛkokɔ so ama nnoɔma kɔ so a ɛmmoa. But yɛ decentralize yei. Sɛ wofaa sɛ wokɔ Nkoranza a, Nkoranza yɛ yɛne wɔn kwan tenten yɛ sɛn? Ɛmu nwa biara. Yɛ ne Kintampo kwan tenten yɛ sɛn? The argument ne sɛ, ebi a wopɛ sɛ wokɔ health, eh, regional health ɛkɔyɛ adeɛ, wopɛ sɛ wokɔ regional education kɔyɛ adeɛ, nti it means sɛ ɛwɔ sɛ wo travel to Nkoranza, wowie a na wasan a travel to Kintampo. But sɛ nka ne nyinaa wɔ centralized area a, then what it means ne sɛ wowie a walking distance na woayɛ w'adwuma, so wobɛtake bi a one day to do wo activities nyinaa. Na kɛ ɛyi mepɛ sɛ mebisa o, wokɔ Accra a, ministries hɔ no, Right. Eh, ɛhɔ na ayi ne nyinaa, mini, ayi ne nyinaa no, ministerial seat no, hɔ na ne nyinaa wɔ anaa? Eh, yes, apart from ministry, maybe ne nyinaa wɔ Yɛwɔ bi mu Accra wɔ hɔ hɔnom nom a, a. nyɛ ne nyinaa na ɛwɔ hɔ o. Yɛwɔ bi mu wɔ hɔnom a, there was a time, eh, baako bi wɔ trade fair side hɔ baabi. Okay. Ɛnti wofiri trade fair hɔ ɛkɔ ministry hɔ no, sɛ obi a na meka sɛ wopɛ sɛ woba saa office na ɛwɔ trade fair hɔ no a, ne din na werɛ afi kakra. Ɛte sɛ nea wo travel to Nkoranza back. Okay. Mpakyɛ wate ase, wofiri Techiman ɛkɔ Nkoranza ɛsan ba bio. Ba because ne nyinaa wɔ kurom hɔ no nti. Ne nyinaa wɔ kurom hɔ nti wofii sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛbɛn ɛwɔ ɛwɔ Nkran nti no yɛnya bɔdi sɛ wɔ Nkran deɛ awosɛ ɛwɔ Nkran. Mepakyɛ wahu nea mekyerɛ yi. Nea mepɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ yɛn try sɛ baabi a ade no bi akɔ bi so yɛn try sɛ yɛbɛ develop. But ɛyɛ me dɛ sɛ nananom atumi anya some number of acres of land sɛ yɛmfa nni dwuma. 310. 310 ɛso kama nananom ayɛ adeɛ. Wahu nea mekyerɛ yi? Adeɛ da bi a mebɔ ɛyɛ Nana Mesedan hene aba so ne sɛ mmerɛ bi lawyer Elizabeth kɔ ne hɔ sɛ ɔpɛ sɛ ɔsi yɛfrɛ no sɛ ɔyɛ biribi ma no na ɔsɛ oo ɔpɛ market. Ɔkɔ baeɛ no na nana no adwi land no so asa anwea agu so de ama no. Nti nananom saa ade no bi wɔ hɔ nom a nananom yɛ adeɛ. Nti sɛ yɛnyɛ saa land no a yɛwɔ nnwuma ahodoɔ bebree factories koraa wɔ hɔ nom a bebree yɛhia wɔ ha a mmabunu bɛtumi anya adwuma ayɛ. Yɛmpere bi mfa mmra ɛnyɛ eh, seats of eh, government agencies nko ara o. Mpakyɛ wɔn na mi sɛ nyɛ no nko ara na ehia o. Enyuma nyuma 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 nso so a mmabunu bɛnya ayɛ nso so no, yɛde bi kɔ kɔ those lands no so a, ɛbɛboa yɛn ama wɔn ɛɛ kuro no nso ayɛ dɛn adevelop. Meda ase. Abusuafoɔ, ɛnne a wote yei yɛ Yɛwura Sampene, NDC Communication Team Member. Eh, baabi a yɛaduru yɛ wo so wo berɛ. Worekyerɛ w'adwene ɛfiri sɛ wo so woka ho bi. Number no yɛ 0597 994. 994. 0597 994 994. Worekyerɛ w'adwen ɛnnɛ anɔpa yi na yɛatumi akɔ yɛn anim. Yɛmfa ɔfrɛni a ɔdi kan wɔ ha nom anɔpa yi. Hello, good morning. Sorry, wantumi annyina. Good morning. Hello, good morning. Good morning. Okay, ogyina so nso ayɛ sɛ yɛ yɛ ntene nka. Alright, wobɛtumi afrɛ number no ɛyɛ mmienu 0597 994 994 ɛɛ 0597 994 994 ɛna 0509 438 461 ɛɛ 0509 438 461. Wowura mu a, yɛbɛfa w'adwenkyerɛ na yɛde asɔ so. 0597 994 994 na woabɔ awura mu ɛnnɛ anɔpa yi. Ɛberɛ a yɛretwɛn sɛ wobɛwura mu no, anɔpa yi, Dan Miller Company Limited, wɔn na ɛde Dan Miller Herbal nnuro no nyinaa aba dwa so. Nnuro no mu ɔdɛ, ɛɛ meka sɛ mu ɔdɛ a, ahoɔden wɔ mu sɛ twom, ɛsa yadeɛ, ɛɛ ɛyɛ Ghanaian Food and Herbal Market no adwa so no nnuro ho asɛm na meka yi. Damila TP Mixture, wo yam na ɛyɛ wo ya, wokɔ afikyire ɔhaw bebree, typhoid ɛwɔ so ɛne nea ɛkeka ho, ne nyinaa bɛkɔ ama ho atɔ. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello, good morning. Sorry. I don't know why. Hello, good morning. Good morning. Udin ni baabi a ɔkasa fi. Meda ase me wura ma yɛnti mfiri Nsuta. Meda ase paa ne kɔnya ɔde maa no. Yes, kwan a wɔfa so kyekye manfoɔ no. Kwan bi so memfoa so. Bɛyɛ sɛ na yɛbɛkasa saa ade wei no, biribiara wɔ ne nhyɛaseɛ o. Under this fourth republic, from 2000, nneɛma sisi yɛ. Manfo a wɔtete yɛ under government, wɔn tete yɛ wɔn. A binom kora kɔ wu prison. For example, Peter Solomon, binom kɔ wu prison bi na ɔno nso yare o. Wɔ hospital na wɔn kye no wɔ airport. Ɛde no kɔ hyɛ. Na ɔwu yɛ. Saa na na obiara hu sɛ ɛyɛ bɔne, yɛn kasa ase. Na ohun sɛ oh, wɔn yɛ adeɛ, wɔn agye sika sei, wɔn yɛ adeɛ, na wɔn fa so. Fine, government saa government bɛtu wɔn so. Nana do ɛɛ kofo firi so na ɛɛ Nana do baeɛ. Oh, mo sɛ ndc fo ntumi yɛ hwee, yɛ yɛ ngu yɛ yɛ bɔne akɔ mo ate yɛ kɔ yɛ na wɔn na wɔn so ase ɛtete government no ɛne ɛɛ nkurɔfoɔ a wɔn nso firi government. Nti wɔn nso ba na wei na ma wei nyinaa baeɛ o. Wɔn ba sɛ saa sɛ yɛde kyɛ mo a na wei na ɔsɛ mo yɛ deɛ a sei deɛ mo yɛ mo bɛn kɛ mo kwan deɛ kasa de nka sɛ ndc fo mp nyina wɔn tena ase sɛ leaders no na kɔma aka asɛm no ɛma saa asɛm wei no na kɔma de pɔ esi so sɛdeɛ ɛnsi biem ɛnyɛ saa pay back pay back no deɛ ɛbɛkɔ so a because wei na ɔhyɛ aseɛ nti mo hyɛ aseɛ na wɔn ahu bɔne bi a wɔ so no wei so ba a ɛno so bɛyɛ bi because wayɛ me bi Ɛna ɛna nkwa so o. Yɛ na yɛm yɛm paa honorable ɛtumi ka sɛ ɛbi ɛ ɛ bɔkye ɔmo ti do no special. Adi sɛ obi ayɛ potential potential president o. O o tɛ ɔkura o so yɛ potential president. Right. Obi ayɛ potential president yɛ. Nti obi a o bu mmira so a sɛ na kɔfa ɔfa so ano no. Sɛ o pray for justice a ɛ mpere mpere ma obiara. Ma ma mpere politician kwan na gya binom deɛ because you are all citizens. We all taxpayers. Nti ɛno kwan sɛ wɔka kyerɛ sɛ ebia wei deɛ yɛ odi hɔ sɛ president yi yɛ gye treatment special. Da wɔn wɔboro mmara so ana? President no kora kora odi fo kora ɔmɛyɛ no saa wɔn ayi. Right. Because ɔpɛ just ɔpɛ just ma obia but not for specific people awɔ ɔman paa. Me nso meda ase bebree Nyame nhyira wo. Wobɛtumi afrɛ na woaba so 0597994994 na wode w'adwenkyerɛ aba abɛtom. Ade akye a bia yɛgu so a yɛredwen ɔman Ghana ho. Nkɔmmɔ a yɛadi no w'adwenkyerɛ yɛ deɛ ɛwɔ hea? 0597994994 Yɛ yɛadi nkɔmmɔ bebree. Bail condition a nnansa yi yɛde ma nkorɔfoɔ a yɛrekye wɔn. Ebinom sɛ ɛrehu de ma ɔman yi daakye. Yɛanhwɛ yie a nea ɛde bɛba no nsunsuansoɔ no dɔɔso. Ebi se yɛn region yi mu sɛdeɛ yɛakyekyɛ yɛato office office no apeteɛ no amfa mfasoɔ biara amma anaa ɛmfa mfasoɔ biara mmrɛ yɛn. Ne nyinaa w'adwenkyerɛ wɔ ho yɛ deɛ wɛn? 0597 994 994 0509 438 461 Na meka Dan Miller ɛho asɛm akyerɛ wo. TP mixture no ɛyi typhoid firi hɔ, ɛma yamkuro ne yam haw nyinaa ɛtoɔ twa. Wokɔ afikyire a, ɔhaw bebree ne ne emu nsɛm no, ne nyinaa gyae firi hɔ. Dan Miller Herbal Mixture no nso, ɛtumi abunu malaria, w'anum ato wontumi nnidi, wo honam nyinaa yɛ wo ya. General Well-being n'aduro nie. Frɛ wɔn wɔ 0256 867 964 na wo ne wɔn twe. Wokɔ pharmacy herbal bi a wobɛnya wɔn. Hello, good morning. Good morning. Mepakyɛ wo din ne baabi a wakasa fi. Ah, mede ba fam, mekasa fi Teachman. Meda ase, ɔpanin, ma yɛntie wo anɔpa yi. Ghana sometimes medwene ho ara Ghana yɛse yɛpɛ nsankɔ. Sɛ obi di bɔne wɔ NPP mu a ɛndeɛ wɔyɛ wɔyɛ soabɔfo yɛnyaa no. Obi di bɔne wɔ NDC mu a yɛmfa no nkɔ. Yɛn nyinaa wɔ ɔman mu na Victor Selormey ɔkɔsaa ne ho yareɛ baeɛ a ayi yɛkyerɛ airport ɛde no kɔtom ɛgyeli no ma no wu kɔ owu cells ɛwɔ prisons. Ɛdu ayi tama Kufuor bɛtena so a ohuu sɛ wɔyɛ ne nneɛma biara Tamils baeɛ a sɛ yɛde wɔn kɔ court wei a wode kɔ court na court no bɔ agu ɛna Tamils kaa sɛ wɔn nan toa so wɔnyɛ a na Lawrence kɔ abu fuu sɛ ɛso ɔkyekye wɔn. Akufo Addo baeɛ hwɛ ayi opuni opuni nyɛ hwee o sɛ wohwehwɛ ne case case sɛ 27 de bɔ no nyina hwehwɛ mu aa kɔduru sɛ ayi fertilizer koraa no a wɔde ɔpɛ aba no ayi crop research fo ɛde ɛna nso yɛ recommend yɛn sɛ still yɛn pɛ yɛn pene ɛmo ntwe asɛm na 8 years wɔn ntoma nkɔyɛ hwee nti na ɛwɔ sɛ attorney general ba ɔbɔtu gu na ɔkɔ so yɛ n'adwuma sisi no wɔn mo soso no a mo deɛ mo to afɔ so a yɛkyekyekye mu no mo sɛ yɛ ayɛ bɔ ne anka mo nkyɛn ayɛ bɔ ne mo fa yɛn kɔkɔ sisi yɛ kyi bi ne sɛ kaa mo so asɔre de edi akyiri finance minister wɛn kɛnɛfo ɛta wɛn wɔnyɛ bɔne ara na wɔmma mmɛyi no ano. Na deɛ ɔte ga ɔman yi mu so a na yɛanya no na wɔkye no na sɛ yɛhwehwɛ asɛm deɛ yɛhwehwɛ mu wie a mahu sɛ NDC ni gyeli ba nipa baako koraa ɛyɛ ntoboaseɛ na wɔde hwim wasɛ wo ho ɔda akɔ wo ho nyɛ da a na na mmara no adi adɛn na wɔn ani abere na me koraa ɛmu sɛ saa bere saa bere yi mu yi na nipa bi ka sɛ me me support NPP ɛyɛ me hu koraa. Right. Yɛn nso yɛda ase bebree na eh, yɛde ɔfrɛ dwumadie no bɛsi ha. Saa bere yi deɛ abusua yɛrekɔ ara no no na yɛrekɔ yi deɛ na kyerɛ sɛ yɛyɛ ahoboa na yɛatumi akɔ yɛn anim na afei biribiara ayɛ kama kama eh, ɛnnɛ anɔpa yi sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa de ama yɛn eh, Biribiara nyɛ kama na nkitaho nyinaa nkɔ so kamakamakama mfa mma yɛn. Mpakyɛw, Solid Foundation Educational Complex, wɔse bɛto fapem papa no ma wo ba. Akadeɛ a yɛde sua adeɛ, deɛ nkwadaa yɛde di agorɔ, ne nyinaa yɛwɔ bi. Bookshop ahodoɔ, yɛkyerɛ nkwadaa no ɛyɛ mpuntuo nteteyɛ, suban papa nteteyɛ, yɛkyerɛ ɛyɛ yɛwɔ music and keyboard class, debate class, science ne maths quiz class, cultural ne dance class wɔ hɔ, modelling, sɛdeɛ nkwadaa no yɛbɛsi anante ne ahosiesie mu, yɛyɛ yɛwɔ cadet nyinaa wɔ ha. Yɛtɔ da bi a yɛdi dwuma ahodoɔ, carols night, cultural day ɛna graduation day. Yɛwɔ bus a ɛfa nkwadaa no Techiman ne ne mpɔtam ha baabiara. Wɔba a, canteen no mu, wɔdidi mprenu da koro, anɔpa ne awia, ansa na wɔn apɔn aba fie. Yɛgu so a yɛregye mmɔfra firi crèche kɔsi JHS 3. Yɛwɔ Techiman Sunya kwan so, Jerusalem. Frɛ yɛ 0547 632834, 0597 427012 na woafrɛ wɔn ne wɔn adi nkitaho. Rock of Ages Barbering Shop yɛ ahoɔfɛ ntoasoɔ efie. Yɛyi etire, yɛhyɛ mmɔwerɛ, yɛyɛ makeups, yɛbɔ etire no ankasa. Rock of Ages se woba ha na abɛdi dwuma biara a, sika ketewaa bi, keteketekete mampɔlewa na wobɛtua. Yɛwɔ Sunyani kwan so, Goil Timber Market hɔ ara na abɛhunu yɛn. 0242 761703 ɛna 0242 689 883. Wo ne wɔn nni dwa. Goil Bankoma Estate, yɛne Akina City Hotel yɛyɛ adjacent, yɛbɛn so. Na abusuafoɔ, wopɛ baabi atɔ fuel papapa a ɛbɛbɔ wo engine ho ban, ɛbɛyi efi nyinaa afiri mu, engine no nso ɛbɛma no ate apɔ da biara, wode nam a bɛkɔ nkan a, Ɛyɛ Goil foɔ fuel ɛna ɛsɛ wokɔtɔ. Yɛwɔ Super SP 91, ɛno additives ɛwɔ mu ɛkyɛn obiara deɛ. Tekyima ha nso deɛ, yɛn na yɛwɔ high grade Super SP 95 ɛnso ɛwɔ hɔ. Yɛn nkoa na yɛwɔ bi, obiara ni bi. Yɛwɔ Diesel SP, ɛno no nso saa da additive ɛwɔ mu, nti ɛma kaa no tumi twa kwantenten a ɛmfa ɛbrɛ biara ɛmɛto engine no so. Wobɛtɔ adeɛ wɔ ha a, yɛgye MoMo, na MoMo no wontua charges ɛnka MoMo no ɛho. Nti hyɛ no nso, yɛwɔ supermarket ɛwɔ ha, yɛwɔ baabi a ɛhɔ soɔ bɛpark wo kaa kama, wonya asɛm biara. Afei ɛɛba no, biribi a wobɛnom a wobɛnya no nyinaa ebi dɔkɔdɔkɔ ne deɛ mu ɔden no nyinaa. Baabi a wobɛchange wo oil, lube ɛwɔ hɔ, baabi a wobɛcheck alignment ɛne dwuma ahodoɔ pii no, yɛbɛyɛ no nyinaa ama wo. Frɛ yɛn 0242 761703, 0243 689883. Numbers no nyinaa yɛ WhatsApp. Wofrɛ yɛn a, yɛno ɛbɛbɔ nkɔmmɔ ɛwɔ saa kwan no ɛso. Yɛnhyɛ ɛno nso. Abusuafoɔ, yɛde dwumadie no asi yɛrekɔ yi no, Facebook no, wei ɛfiri Tachi Isaac. Ɔsɛ, "Live from Amsterdam. Nana, good work. Nana, please tell the NDC man that you do me, I do you is going to work one day. Masaud, Kumase Bantama: The NDC should carefully consider the political implication of repeatedly arresting members of the opposition. History has shown that actions," sorry, no, okay, ɔsɛ Masaudu deɛ no, ɔsɛ, "History has shown that action perceived as targeting political opponents can strengthen their support base rather than weaken it. With a 4-year mandate entrusted to them by the people, Ghanaians expect the government to prioritize governance, economic development, job creation, and improvement in public services. Focusing heavily on the arrest of political opponents risk diverting attention from these core responsibilities and may ultimately work to the opposition's advantage. #StillBawumiaBeba 2028. Regards to Honorable Sampai, National First Vice Chairman hopeful." Ɔheneba Kwaku Kwaten Otaba Nsuatre ne deɛ ɔde baayɛ nie. Ɔheneba say, "Politicians don't really learn. You want to use bail condition as deterrent for your political opponent? How long will you be in power to assume that they will forget when the tables turn? Will you have the conscience to speak tomorrow should similar treatment be meted out to you? For me, I am against this theatrics. Today, tomorrow, and any day, regardless of who is in charge. Bills should not be used as tools to punish people who haven't been proven guilty. I'm not saying police or EOCO shouldn't arrest any politician who misuse or steals money. The right thing needs to be done. Big thanks to all Sunyani West constituency NPP delegates for voting massively for Ajare Isaac AI as second vice chairman for Sunyani West." Mepakyɛ, Facebook messages no dɔɔso, yɛbrɛ aso, yɛmfa nkɔmmɔ no nyinaa nsi ha. Nyame yɛ adom a, ɛberɛ foforɔ mu yɛbɛsan ahyia. Yɛda team no nyinaa ase. Systematic Press, ɔna ɛde yɛkɔɔ Facebook Sompa 106.1 FM. Yɛwie yi, video no da hɔ, kɔhwɛ bi, kɔ like.